edoso enti wonkwan kwahye baabi nom wonom no na wo ma kwada di bi na ono so anom ebesiesie mofra no na asanso aye wo mo kama. Lotto and Lotteries Company Limited ni wonom kyerese wo de hyehyeye foforo eba we bosome nso no ne da edi nkan ne befrase July bosome ye bedro ne da tos edi nkan no a ana ehya wo kyerese wo de prices ahodo bi aba se wotwa lotto ni bia eno na wo so de adwuma enti we no ye agent wotia no atie ni ye we sub agent ahodo writers ne wo ma wo mu twa lotto ni bie wo ma kyerese 2 direct no eni 20 Ghana cedis July bosome de edi nkan ne efrase sanso na 3 direct aye 5 Ghana cedis na for free 1 ekosi 90 eno so 5 Ghana cedis ne aburu we so omo se wutwa na wudi a omunika pre omo de betua oka enti hyehyɛ yahodo omo de bayi bosome nso no de di nkan ne so a eno a na ekro entwa ma ne moro 20 Ghana cedis no say 2 direct na anya sa wudi a wo mu ntua nne ochina so ka ho 3 direct ne so 5 Ghana cedis anso na 1 kosi 90 eno so 5 Ghana cedis enti wo mu twa lotto wona woton ne wona wotwa bi nyina wo se wontie sankai boyi na monhye ne nso na wutwa na wunya bi nso di a na wa mamofra ne nso adisua ho nsema hia ho o mutua wo ka na kopepefe series ngoma ni bi na da mabofra na kenkan wo na de ngoma waso aba adwaman so ngoma sua so ya jatum na ka de ne stamp boss abofra ne kan ye boa no ena no bi si ye course wo mo kenkan bi no ko hwesa wo no mobo wona wanya bi ankan so efiri bra wo twere ne so wani nyina wie ye adwendwen e da akoda ne so nya asem ketwa efiri sa wanya ngoma papa ankenkan enti ensowe no anu yie no eno ho adwendwena ne da ne so wo mo de ngoma ahodo ni nyina bi aba adwaman so efiri KG1 kosi JHS3 engoma ni nyina bi wo ho ko pebi ma bofra ne kenkan wona woti fie pebi ma wo no mo wa makwan wo fie KG4 no pebi ma wo mo kenkan ne ma be konkan e de ama wo nom angoma so ya ajapade ba kwan odi je oba obi antimi nje mfamfiri ni nsem enti pebi ne fa ma bofra no wo mo sete mock exams midterm exams terminal examination ahodo ne obeye ne se obekwa aso ye ho na ne mpanifo akoto kese se ye school bi na anu ni ana wo ye wofo gibi fa be so abofra na ho oden hwe eno ansa na nsohwe bia wo kogina ni monobere no aso aputoja station ho no mo wo ho kumase enkran danso my first stop be hu wo mo wo se do ba ne da achesha ne nsa de obebe ho ban de amam from panifo wa homa yi so 0243299938 and 0540755465 Enuma na ebu aso ya sene na ensema hodro ni nyina de akenkan de amamo samfo of a John entry bo siakon labo asonfunum no medi mame ajuwa nyanta tando meni abrewaba kofichumesi Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi ba ne santi ensam ahodo ayaboabo no yatodi kase awiabere ye hye ensam no ase ewo afija kwabre south nanu ada ne memenda no anwumre enodobre mu ho etete ho a ne video bi ne nam social media ne so na video na eba ye no wa wo hwe bi nyina da wo be hu ne se afija kwabre south aban no atena ye ya anamusifo a wo mo eba no ehwo na kwakwaya aban dia be MC ye ho na abekwakotena no eja edemu a edede brubru na no obi adan hyede nim de eba ye nipa da sani ebetumi edi eja akwakwakoto edan ye ya aban dia MC yobeba begina bana na mu ewa fija kwabre south ho no obekwa akwakoda anase DC mpo na Asem Beba ya no na twetwe aso bebre nkofo bi sase we die wan na woni aban na musini ayabo ni din wasem obekwa kwesa ana wan na aban yi ba ya waye ni bribi obekwa akwakase aban ne da yesi ho de medija akwakwakotum ankampese DC obeba kra no wanya ba bi kra de ni twiato Asem Beba ya ne nyansaposo kra no ya ne DC yabo ni din wonu ankasa ni edi kura di nkomo ema ne di tudwasa asam ne di atwetwe aso na ni nyina mu no wo da posifo a wo hwe di aposifo abeye sanse investigation no de ahyase a enya asem ketua kura na ekwama asane asumi amani boni ohine muaten se woni asem yachi wato yenkra abusua moma yenkoti bi ofie se de ne ma si covid o si kono omwahye ho na ade ba ko a enwa ne se ba bi a CCTV cameras a ewo ha nka nsanko fu ye betima hu wo se wemu na ebe ye ni se no omakwohye ehon so nyina yese enya senketwa na asemwe no ebae eno achi anadwo be 10:30 yemeda no na asemwe esi enebre no
na abaikra chipani na omampani excellency John Dramani Mahama ayi na de na ba be hwe ayi afija kwa be south group no na oni ho na MC po nyina bankan ya mo ye orientation na oba ye no obedu be 8 o'clock 4 o'clock via ekwa nyimbre na na ju bre no sa bre no na se ekopie se eja eda sa ni residence wa ehye ya mentra de MC no onti ho anaso onyankotena ho emra omubo ni din amoye ho adwuma wie ya omo confirm no oye na adwuma de na so na NCC kakra bi wo da asre ho a ese omo hwe no mbuso omo ye efifi adane ban nyina gidigidi se de ya obetini ababa tena ho no wa sha na adwuma se ne amna koso ntem na menkwa na de se ba fa kwa mu a na MC no ya efre no umunyamfo Patricia Pel Ankra na oni efie ho a se asemi etimi efa no ba ja pade ni ema opi ho de nipa bone fo no ahyene nyina me no ka sai for atimi for mo ma ekode ho no atimi abomoden achi suspect yenu aba ko di Bizak ana ba ko so di Yaya Osman se no penetration se o ka se kware so ni adanse a itwa ho timi di adanse na ebesi emebi ana kwa akobaso mampani ba bobo edin se MC for no that time no na ayen chinwasho wo mia ho go ba bi sa te for be kaya na sa refo be kaya wo kwabi afija kwabi south west ko di ahin group mabro bi omo ande simu eboko jan dede kire amansan nyina se omo nipa omo peno no ye friend region ono na na parliamentary candidate edema andi samani kono ewo sample so na se omo kire se sa nipa no omampani a mo ni di pa ne so ko bodi wo fo bi pa dia omo empene abda no so no na omampani kwa nya mfa idie no metuja ama omo ye dede ekasa ye video se omampani ekobodi wo fo bia se ne di na omo kasa hwe ne dia eni atorenchen pa de besi afija kwa be south kupono assembly ho yinga se omuso omutwa eja ato assembly ho ahye ho enwa chine so banglo se ho nyina nso no ombesini nyina asemi ba ye no nyame nko no mampani so anti o masem mampani nyansem ani ne hwehwemu no o se ye maame ana se awura Patricia Pel Ankra ena o se facha se otimi DMC edema imperializo ntono no mubo ni bi ama assemblyman for nyina so akwa for gina to confirmation no onya 98%. Enipa makoma ko 38 and ya assembly members omo ha. Eni 37 and to abama na che say. Afika kwa be mansiri mu nyina nipa nyina agina tumfo a ahemfo enye enipa dwemfo ma ene expert manfo nyina no omo gina tum say maami o sefata a oguso a wo ye nadwuma. Ene say nyame amfa kwa mu a che say okon orientation ba ya ni fi a omuguso a omuye sezi amna kwatra ni pabone tui akwakotwa eja atu abusia eni ekotie yi eye yamani boni ohine boatin abrahosama asi ewo afija kwabre south no wodi emu amane asumli ye kwatwifo atimokwa mansinimu na twifo nuama krom ena ye wei na adehye bia wonuama krom kire se esum ana emene wonom omobehu kane a kise bia kenere ana bobo ana ombeso na dia na namso ama na kakranie esum emene twifo nuama krom adehye Listowell Abuaje da Costa otoaso na no memenda ahomache ebra na abo nonan eni nefa 430 mu hon no ena omanfo wo nuama krom kuru ekum se monka ne adundum eba ni ta no mu ka se normal ya du to du so ide bi na ja esi wa nti o ma fa anya ase enti anopa o mu so na ye no eno mu se kuro no fa ba bi no ewo light nti no mu bi no ho mo nti ase o mu ti ase o mu dina na no na opani bi a ono wo se ne waduro o san so ye nkunya ne ade ade o ko aduma nti wo won shop wo no to nya ni ba bi o ye aduma nso direct opposite to bi a na transformer no esi no enti wo to na enu hu se transformer no ade a yeyi asopom na ya bie so ya se no kra e no obefiri ho obo ya na ese emu kopa oyese ewo mu no a wodie bibi eyi ana se woton a ne boden na wodie bibi yi no e na ni pabone ko bi aba betu transformer bra na
power na asa modern no nyam kanam na enko life adi papa ewu nenso mo timi etua from etum party na etam so ema on so efra assembly man ya wo niam kuruma kusua electoral area honorable Daniel Abaja ema ono so ne mpanyifo ebehwe ya omobo tupuati tupa electricity company of Ghana mpanyifo amane me no woka say enya de say apolitifo nso so omo asotie no omo etimi achi ubia ne mo apolitifo so omo behwe nipa no di say aduma no na me no woka say de ECD engineer district engineer otufu kaso woni mpanyifo abomodin a ema fine omo transformer na from na ba bia muniama edefo omo ego to line for cross wa omo enya like this here omo so omo ye asem no mu enhwe mu na ye ne asem ma no edi nkomo no wo tete no kwate mu nike e free say corona ba kwate mu no enya de say iti eke eke situ ne sanso e bi no e bi esi niam from electoral area ho any big tank e ama okonko no wo pili wo mu papa esi kokobon se mu wo na se omo transform esi se kwan ho in fact the more say you do like anado another woman you do like ya mamu fa ne say normal edun so e na aba na emu modern asa bu besole amo akwa say dia mo transformer no ye papa won bi aba mo mo ba bi tutu a ojiri say eno ebe boa e ma sa pro no e fa transformer wiwia e na cable so wiwia no e so ake etu be bi mu tufu ye ma kum e no wo tufu ati mu kwa mensi mu e bi man temu dia ECD transformer ena akronfo bi akwaku yi edi afopom atutumu ne yema nyina edi fa edi wo hawpa edi iku abeto man eni ayetie ye amane boni listowel abogida costa ne nkrato ya wodi free nuama krom twifo eba ya akronfo arenfo ne ECG for 200 kVA transformer emu kopa nyina wode ko aka hu bia ma de hye wo hono isum ana emene wo no no memnenda ena ebeto dwase wu kopiemu ewo Cape Coast biaye bia ede London Bridge eyade abansuru yi bi achapa ni omsi yanyene ebuagum emasabre ekum enipa mienu na wonoma wote eben ho ekire se wabre nso ne yese ejamuo no ene nkrofo hyehye wonmo dem a etonso che yenti ahmachi mu nyinada na nsuo no egugu womu yanse bibia gikum wamokoye dan no ena adwiri enipa mro enipa bi de yetumi ayi womo ba miensa de womo praye nanso mienu anu womo mfie no ekọ manim de wabra nipa ba ye wombe yi edan no niama na egumwo de nese woma kase enti no ahomie no womatumi ajamu asemi akwakwaya rehosampa ama de hia womo ewo emfimfiri mantamu sabre ya ye kasa ka ho bi ema mewia wo ho ora George Justice Atta woni nsantwofo edi enkomo edi ato won manim se ne esini de mu ayapa sensuo beto na dan bedwiri na ebekọ edi ewu ate sa de enya de a won betena ho ahwa ma ne asi asensi biem enti assembly ne befa to won ho so na wo ma ne nani na mu miaye bia mu se edan we mmasha kam enya ye bedi ewu no wo ma di kan kura dwiridwiri ne nyina egu ho ansa kura na nsuo kase bia kwa akoto e ma nanu awra ho se mesi mimindai ebi asan asibiem na denu owo na muzim kaka bibi anje e wo yam braw enti no ye mu hu pa de eden na fa no tumu bi ma ogunyi mpa no do no enti ni sisi do gina ho ma mo hwede wo bo budan ni nyina completely to ndeda ni to no wa about 10 wo wie no wa about 12 am a wo budan ni nyina eso me ho na de ho aso a wa so so de break ni nyina esi e ho enti wa ma me dey to menyo do there me nyina bo police na other security agency na the experts from the assembly yeah for pro washe edana no ho aka kakra otu a oze a hobo to zabe no ye tu ye bubuni nyina efi ho ntende da ye sense gina dubu edan fofor but with the consent of the family ne kade ho ara wo pede wo bubuni fi ho the tu ye bubuni ho along the street from London Bridge to Zion Nation Junction stretch no maybe you wouldn't mean you can say was to saw debris no is from a street in another no this year also there's another dangerous project that will block you in Cape Coast
wa yɛdɛ de wa tetew apansam ɔyɛ abrɛsɛ na ɔkyerɛ de baasa no so menye okese yɛde machines gyina hɔ a wobubu ne nyinaa efi hɔ with the consent of the people around and the family a ɔyɛ ɛdan no yɛ wɔn ebia nti yɛkɔ aprɔ na yɛahwɛ ɛdan a ne nyinaa ɔndzi mu no na yɛne family ne nyinaa kasa na yɛtum na yɛbubu no but we have that political will and like I said we can't just get up and demolish. Even though all dangerous and able to work cause havoc, no, we still do that in consensus with the family. If we build consensus and the family will give us go ahead to demolish it. If we on your NDC as some non people. In fact, in the most after Yanti I will keep coaching. No, you NDC, you NPP. Obio win so NDC you. We one get NDC abano or doing iwunu obey saving another MPP abani you and so on the own havoc is havoc. If care is not taken, we will measure our oil development with partisan politics on manu doing this devoid of politics. Let you do your shama or a great nation of a net and papa Ifra. Abusia Cape Coast Mayor Ora Joe Justice Atta and now what is what the enchechimwa hodro amaye na araho someone no memenda no esi ye no maame ba kwa ni din ede atapanyin wono enya 79 years and owura ba kwa no ka ho Emmanuel Lankafo no so enya 84 wo mo mienu na yede wo mo kopie mu e wo Cape Coast Teaching Hospital a doctor fo nim difo ede tu dwase wonom afrim ye kwato ye mantam no mu na efema gudi a yetuo ya enamra kwan so gather them and sell galamsey no eye kon kase a amaga na ko ache na America kreni dia posifo wo mani abre papa eno na aka hu bie atoye mantam no mu posifo akeka won ho se ebre kase de nipa aduonu miensa bi wa kire wonom chamfan machines ahodo be se aduosia 964 ena wonom agye wɔkyerɛ sɛ manso anase wasa kropon mansinimu ana wotu sana moyi wasa kropon japa dadia so ekwantempon so ɛna wɔn keka wɔn ho wɔ hɔ no mu a wɔgye saa nneɛma yi a yɛka wɔkyerɛ nipa duonu mmiɛnsa aka ho wɔn mama nanso hɔ ɔbɛn mining group site hɔ nso ɛno wɔ wasa japa wɔkɔ hɔ no mo chamfan machines ahodoɔ wɔsan akɔgye bi na ɛno akyi ana wɔkyerɛ sɛ wɔn nyaa no ɛnteɛ wasa dominance eno amaneboni kiremu se goy filling station ena free energy oil filling station eye agona menfi jedua kese junction ne so wo mo kire se kwan ho pe na dwumadie ebi koso ho pa nya asem ketwa eno kan ho bi moto anamako ho nso chamfan machines ahodo enso wakɔkɔgye ye water pump ahodo wakɔgye nneoma ahodo bebre kan ma omudi di galamsey won potam ho no nyina wakɔkɔgye saa nneoma ni nyina wonom kyerɛ sɛ adeɛ ba akokoro twa wo ma wo asankuragua one district one factory building ba ko enchen pe ana galamsey yi ɛkɔso ho no me ho nso okɔduru ye pumping machines ahodo nso akɔgye bi ɛna fe motorbikes makoma nan na ɛno na ka ho bi ɛna toye mantam no ma posifo kyerɛ sɛ galamsey kone de wono ani abre pa wo ye do betimi bi aboa e de tu ase nti won na wo de won ho agi mu nso wo kan ho bia na wagina ye ida so obesesa wo nioma na wo free site honom enya sa dia wo mu tu won so sa ani eden so na wa bia wo nsa be kan no wo do be ma mra no na mra no ani wadi awie ye gina we so na ensema hodre boaboa no nyina ye de asi e wo hasamfo ofa John entry bosia kon labo na be de akire na na kwadwo apia kwame gini boatin professor kokoto enoba epia aboajo papilo onu ko ya ne san be boy chidom mansama hodo na yekenkan e de emam Esmond afi senior man mozi won munyina boa ye Facebook no so baby awo bia no wonso nya bi ehweye enuanom no ye mienu awiamidin mamme ajowa nyantatando meni abrewaba Kofi Chumesi. Yes, also na Asem Beba Dabi dwumadie atwaso. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Hey unia, Favi ane black smokes mixture no. Malaria duro na. Ani, say nam sa. Wo beje di se me wife nyina ye tested positive.
ye no mbie no say a malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma wo ye Hepa Plus mixer no and wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia enti pavi e support immune system no na plasmox no so e tu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na sekura anya sa ade akohu doctor fra 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfiedu mienu nka o pharmacies na herbal shop FDA aje edwede nkrato yato Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. O wajajai. Abua wamo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra die. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GIG perfect series. Atumo no die. Jai. No die animdifuo. Ene tre wa nguma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine so or nina bi. English nom, and maths nom. Me say books to be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any naka, and so I'm approver into a batter pian koto be maneba. Hey, and na so we die. So ko be kra bet me akotu akoton. How many students o? Na eno kra die. What table say we almost have mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the master school, so here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus Mr. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje edwede nkrato yato. Odofo Mami misa wasembio da ben na ope brese okohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa cholesterol anasade dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrei me comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo ebra no ye de ko fitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso no by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete bete, Onua, Ori abe, Akusie,
Asem Beba Dabi. Quentin. OTEC 102.9 FM. Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Yesu woha. Yanbisa Peter. OTEC Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adon mu buhura. Aye ne na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no eno na wede. Ohweso edidigi. OTEC nyame ma won nyuma no enkoso. Openia wo pie adwuma no enkoso. Ninkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan ko emantie no wo ye modwuma. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ahoɔden wo mo dia. Eni se ame no kasa no pɛi. Enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwidi. Pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso wo mo paaba wo da so busua ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kense yɛ kan sɛ ayi ne na ase nkam bo wo mo nyinaa ho ban ebi bia yɛ tia ɛmo brofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo wo nyinkyire yɛ duma ne ntumpɔn na mo nso fa abotire ɔdɔ nsɛm ayɛ na mo tika ɛyɛ putu sɛm ayɛ ne ya ne ya ne kyerɛ sɛ wo mo gu yɛ ni ma se nyɛ saa na mo tie wo mo ka sɛ adwuma na mo yɛ no ɛmra wo mo mu obi ani ma se ne mo yɛ yo kata yɛ na ya na mo papa nka wo mo efiri saa bre do nhwiri kɔpem bra wɔde obi a bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmbɛ sisi na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn hoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔ ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyam adom ni amen. Kwame, ati say. Yankopon adumeja. Uye Togo ni. Mpacho ani. Ufri Togo Krobea so. Mifra agwanyive. Agwanyive. Ote teka yija. Mpacho ani. Opa pefie. Mpacho ani. Hobi na uyi asase ma awura ma awode ni container si ye. Mpacho ani. Wa na abobo container ne ma na. Mpacho debi. Eyi ono ani sika. Mpacho ani. Confirm ya na deny. Oni obey awo. Mpacho ani awo. Onene wo masai. Confirm ya na deny wakanda say enkwada ne nyawma me pacho an nti ubeye DNA me pacho an efri ho no a wo kan ye no wa man kwada no sikada pacho edi be say ni me fancy ekwafe okay abaya isa confirm ya na deny o papa fri mu amokoye na yie wo Togo obo one wo sesa besia e ma mo de koy me pacho boy boss watua bi akasai metua 2000 inti ya mpasa aka 45 million okay confirm ya na deny the maker nyina no is on record inti dwene hu yi ansa no akasa ana deny say urei kari sika free kumase ebre o ma de ko han dan won kran o ma miska ne mo ho ne nkyeremu o ma uska inti ya ai so o ma uska ema de ko han dan sa confirm ya na deny se sa dan no a ko han ye no tamu anso na oje wa advance say to free ho okay afei confirm ya na deny se wurai ordinary dwuma free kuma se de bre won kran se ye pacho de dwuma ne ban kran okay afei sa confirm ya na deny se ni momo sika 80 million e wo ho ewa adwuma ni mu pacho ho ni ebetimi akyerem obetimi akyerem na sika wo ho ampa okay edan no obe han ye no sa confirm ya na deny so oto air condition e de be board dan ni mu pacho oto mattress to mu pacho onini mi enu kan bo mu ye edan mu nkonwa set a wodi ni 15 million e so maawo pacho okay owo fresh screen ni decoder microwave mattress, washing machine, ni showcase, ni stuffing chair, AC, cylinder, spray, shirt, singlet, boxer shorts, slippers, and an techno spark. Phone. Confirm ya na deny. Ni nyina wo. Okay. Ajabema. Ma ni Asem Beba Dabi. Asem ya wuke makuma urade. Be ma ni menono wono. Be ma ni ni ko. Oba. Ni di oba no do kwa komma no. Ni ana ya transe na ya hu kwampa ya di asem no ya di ego faso. Owura yi waba mo ho wo wanchida
Waba had it. Maybe near Simanim, dear, near Kingston, Nico Roman. Near Simanim, Mecca. Until it's so, but such a man, one what here. I can say, because a dear, if I tell with him. Okay, 102.9 FM. You feel me to whom you need it. Oh. Ate. Na kana mutanenka. Mensu bana ko kambeka mensu ale. Asaka na waje no de bre wa ampa. Dabi. Mensu jasu. Aware mfa wan kasa just aware mintimi nware biem. Etu omi enjai. E na wo se wunjai. E na so ma me ka kire wo se mabo adwaman nti aware no yenjai Bible say adwaman na tete aware ntem nti mabo adwaman nti yenjai. Wo se de na me ka kire wo se menyam mintimi san nti yenjai aware no. Wo fra wo sofo ma ne frɛ me tu me fo se wo na ade wo ho. Nti se mabo adwaman na so wo so pemedi a bi de minjai. Na yento ase. Me ka kire wo se menyam no. Wo send this ka 6 million the brand is say me ko yin sen and am de koye animu boga proof e share me dan nim se be ya from phone ntimi de enwura dan ni aware em fra wan kasa just aware mi ntimi nware biem etu omi enjai e na wo se wunjai e na so ma me ka kire wo se ma boy adwaman nti aware adwaman na tete aware ntimti ma boy adwaman nti enjai wo se de na me ka kire wo se menyam mi ntimi san nti enjai aware no wo fra wo sofo ma ne frɛ me tu me fo se wona ade ho nti se mabo adwuma ne so wo so pemedi a bi de minjan na yento ase be ka cha se menyim no wo send this ka 6 million the brand is say me ko yin sen no enam de koye animu boga proof de share me dan nim se be ya from phone ntimi de enwura dan ni ile
Odumankuma nyame ayeye enka wudin. Enawia yi Odumankuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo ne adehye awia yi momyema yenho aha. Yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia. Emfamra Otek 102.9 FM so ene eye dwoada ene ye da foforo atwiredi amponto turubonsu kwame wasanyo amaya sedi ahia biu ene ye busumi nsian de etoso aduonum yensa emfimpinu ne aduonum num ene ye wi awia yasa ahia biu so ye de Asem Beba Dabi dwumadie na eba besom na dwumadie da biara da wa afidie yi so ye ka de kire yadofo ye tiefo ene yadehye se ye disua de ebrekro na mu ne yade kire yenho nso ade no nti ena awia yi a ye hie nokre moma yense yenho se ye ba besua de moma yense yenho se ye ba be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so awia dwumadie ye live ewa ye social media handles ne so na dwumadie yi se wo ba Facebook ana YouTube ne so a ye stream show no live wadama se oba so a eya ahye ma wunuanom nya adesua nya de kire dwumadie no bintie ewo YouTube ne so ma wunuanom ene wadehye nso nya bintie na wo hwe bi ewo Facebook ne nso so enti share fa ma wunuanom copy link no mesre wada ma wunuanom nso nya binhwe na ye nyina ye nkamo munsua de na ye nyina ye nkamo munkyere yenho nso ade ena awia yi ye wo ye nuanom ahodo nso wom ya ahodo a okontentan so a wonum nso abade mu abiebiem na dwumadie no ofa the live ena awia is Spain for monitor show no online ewo Be Love Radio so ena awia mu amwo Be Love Radio nyina ye mamwo ha ye chiachia mu busase mu mpom etetete sei ena mu amwo GN Radio so oba United Kingdom mu amwo Patmark Radio ne so mu amwo Abawa Radio so Amansan FM Bweni Radio ene Sahara Radio so no mu nyina nso ye chiachia mo ye bom abaso da mo ase se na awia yi mo nso mo ntentane so mo fa amo manfo nso nya bietie nya biahwe ena ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France buchimani mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America buchimani mu ena information center sa abwadem na wabiebie mu a ofa show ni nyina nso Nyankopon nya mokese na onhirehira mo ena sa wo ye Facebook ne so ana wo ye YouTube ne so a ubetumi aba ye comment section ho wadwenkyire bi a wo na wiabrei o de betum e wo comment section ho ama ye beje na yakan no kama nso e wo afidie yi so ama obi a te wonka enti wo share o like na wo follow na wo comment no de sefata nyina no onso won sabeka ewa afidie yi so mede de Krobea nana Yaw Asante enawiei ogi amanie enawiei apesemaka nananie enedei Krobea jata mene wahia ewa afidie yi so eja kwa me awiei akwaba na meje oso bru umpom te sei adumara kwa na jwada nanso yasan hia bio eduru juada sei ya whether ni mu ye slow but ngakra say weekend now ko na yi kakra wu bebre weekend we kura de na doso ko akwa no nyina be ba ko sie da we say rounds kakra sure mate etiefo eja kwame na matene nka no oba de achia me ho akra me bo ha den umpom te say Nyankopon ado me ho ye pa na nso so Nyankopon na dawroma me nso me ho den ena ye dwoada bio na ya san hia pa ena wie nso wa afidie yi so na ena nhia mudie no ye se ye besua de ya san kire ye ho nso ade ena nso ensem wo ho ena nso ye besua de very good na ena wie yi adofo etie ni adehye nhye de nso se enfomsuo bi wo ho na wiase enipa dasani oya se wohunu ensunsuaso a eba sa mfomsuo no a woyo ye no achi a eya afetu hofo
na wankwa ankoye samfom so ni bio kire se wanhwe yie na wokoye samfom so ni bio wu a asochi edi nka ba ye ma wunya ye ma wuhunu ye no na anu ohye paa o ye se bie mu ba de anu ohye no ebesa ba ne moho ene de beba wo so enti emfom so a bema ana oba obeye ne ne no eya ahweye na samfom so kro no wa no wansan repeat muntie krachi wei oba akutruku se yakaso obi bo akutruku a wo ye bossa oye kutuku boni na owura yi ekọ competition bi mu a na emu ahye utumi hu se emmema na ahia twede na edi ahim obi tumi bo obi twede mpofiri mu a na ne se aduasa mienu egu nanum nyina no na tutugu fam. This should tell you the kind of competition a enkofo de kọ eye ewu enkwa akuturbo ene mrante ne bo na wonum abo ma kodru final krachi wabre mu pa o nyankopon na adi ni ho afofie nyankopon na aboa no wekurakura ne nkakrakra na final na wonum duru na no ayehye enti pipau ena krachi ne bo independent ne hwe ho na ade ehwe from ahyase na ye bo bi twede ama ne sinyina tutu ye bo bi twede wɔ nanim na nanim amuamua emoja ebi animu sei na wono de watumi awurawura mu akoduru final atumi asan akodi nkudim ugiri sai ni je be na ema ene ye behwe wo si ringi mu krachi huri kwa ha na krachi ehuri aba ha ti ye boni din competition a eba ye enipa so masi ene ye nkunimdifo ewo sa kuturuku boimu enti wono na ebema ewukuru ene ye behwe ye ne fans fuyi obi ani age boni yoyoyo o say ye krachi na bodwuma wa ya ade na wei na ababa wa wonu kuta abasoba ye de bo owura no wodi ba beduru ho na ye de ade no hye owura ne nsem pe na ni gienti photographer ba ye twetwa mfonyini na wodi ne nsa on se bossing for ne nso no ma na ya wo mo present e bi a belt na trophy no wo mo ba sebe verse nko na hye wo mo kyekere wo nom sebe empokue ho na bi anase ne nso no ayese dross ya yibi na no na hye no no adi abeda ne ho ewo arena ni mu oho ana bossing ring ni mu sebi na hye awura no enti ya present trophy no ya award no ede ma akrachi ne wie ye no no ne satu awura ICC no aso ni mu muntwa ye picture oho na nigye na aba nyame anku no emranti a woni won mu hia ye no ono na ne twedie mu aye den enti ono na adi nkunim enti so ohu anigye ana ache krachi ne so sabre no me pese wi ma age na anigye ana krachi ne kom osode ha no osode ha muntwitwa te se de ga ne ye ne ga bi o afemfam ewa ring ni mu nya asam ketwa ofemfam no nyina awie mu muntwitwa ye out of anigye ene ye de krachi beret no ye de ma no afei wakodru ni fie wote hwa na wahu semranimfo aba adene a dano a yede unkunimdi abotire ne bow no ade a woyeye ewo ring ni mu no emra no se achew ye friend sexual assault wa assault awuraba no a wode unkunimdi abotire no ode be bow no wa assault no dabio eye ni gia na aba mani na agye hwe underlined many na agye at that moment eye wanka abekombi enti sign hwase enti mekura de na me ye no eye out of odo ene anigye ena na me de ye sa de no mse da bi emra no wachia na lawyer fo ene human right fo no wo makohia dwedwedwedwedwedwe senkanyame amwa krache na anke ne kotum okay esi akona wieye fine yesese ye fine krachi ni nyina no ya fine no ema ne mra nimfo adi adimu wonum watua afebio wasa so ya san behia registration ya san akoso yesa bebo ne yi champion de sa afene nso obedi so owura kro ya amekan ya afra se wodi nkunim ne yede ne ko mra nim no wasa ko obio ene okoko ginam
honsu kukrudu pepa eba na wi ye no a asan championship no esan de esini na so na yei ene e fresh aba ya akro no a safi enkunimdi abotire no onsan famra ebra odiba beduru ye no ode hye krache ne nsam abaya no se mi begina krache ne humpo am ye twamfonyini krache so mrikam woni namu ge iba ne ho no adwane ge ne ba ne ho konifa no adwane ko benkum oba ne ho obenkum no adwane konifa ena refi a wodi agro ne busa se krache na dan gina hoi wono na de ade ne brewo eni twamfonyini ne nkọ record so oso opanyini afra se enya wo ena abedi matches no se wo hwa me for me headlines bebre wo mayimu minim so nya bi kenkan de a eyemfom so ya me gina manigie so eyeye nka me kodem eka ene ye ball me enti ene me free mo afi na masa bedi nkunimu a me nsa nyina sa ne gikro ya so nko ben sa ba ye bio menye tio minyina sa ne gikro ya so nsa nko ben sa ba ya ne bio sabe mesremeka sa bre no owura no de sa ba ya na gina ho e de amane hawo enti ene wo sa ba ya no on de sa ba ya no last year sa ba ya no this year sa ba ya kro no a dwane je okra nkwa emfom so a obeye de edi kan sa nkire wo nyansa na wo kokoye biewu a se oboka ana wo ko ohaw ba kumu a okọ ohaw mienu mu a mprempren ebeba ohaw nsia se baba toso miensa ede wo ko wom enti mfomso a bedi nkane aye no eya ahweye na samfom so kro no afidi ansa nyiu ne yiu biewu a obi gina nchen ya sebe wa hwe yi a obeka se we kwase a awie Krobea se mo wo ma onie oba de achi ame agra yeshia yeja agra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina okay akra krache no a kutukuboni no mebo me nsem ama na mabo na baso fi se waya ade Krobea Asante kotokosi ehunu bi pen ohunu bibio de wo aka no nso ohunu sonso na wo dwane nzika sonso no se bia ni mpo woni bi na wanya anu abeka na enso so wotwe na furu ase na wo so twe na furu ase enti yakwan bi so no mo ya abusuan akoro enti ohunu na wo dwane omo se ni edi nkan ne de obi abeka se oh na wonim na wonim wa so betimi aka bi na menim o na menim saa na se de wonim endi saa bre de akwanya bia eni ho no mo ema obieu efiri se ni awoye ye no wa hunu bi pen Krobea Asante kotokosi abo a odi kan ne ye hunu di ankanya ne otoso mienu anya bia akora no ya beka se anu bia enti ohunu na ni ba ne ho so ntem hu se da bi anano anigi amro so ntimi koso ne ye nso enti ene de me nsan enkoso saa piu wei ena wo se ye mu bebre edi ye adesuade ewo ade bia eto omre bia na wonim na saa bre wahunu wo sa ade kro hya ase se eba wo hya ase se wudwane na sa wotena hɔ ama wo abiewu a eyamfom so ebi kura betimi de didi watem sebe ye beka sa ade wagimi ana anano wa hunu se ni se ena no abiewu aba ena wasan kwaye samfom so kro no a enti saa bre na humobro ni hɔ ma obi anka bi ma enti a wasa onitu ho fo se ade bia eto wo mre bia na wonim na saa bre wahu no ekina eba biewu a wonsan kwaye samfom so ni biewu enti obi abeka bia ma na emom di ato da no ekoto biewu a obi anka bi ma ye beye ya atemdidie ene ye beka akire wo enti ya ahyenso de ema ye ne ayetie nyina se ye be hye ne ema bi a esisi ya bra bomu enso se be ye eba biewu a ye behunu na ye nya ba bi afa akra me da se menso me da se eburu awiai ene de onso ode asoso enti na awiai wa wutie no eya identify wo saba ya no sebe identify na utumi identify ya uhunu wo saba ya na eya hwie na nkwa fasem amfa mrew ena wie ma me brago na hu se wa be join Edwards yabusia awie me chiachia mu eburu na watwe bio ya sa awuram enne mi wo Morocco na Krobea no abedwafo ye twem ye nya abayin so de na ene akora ye mo piafo
Amanko abo Steve eno ose akra ya Krobea Asante wada meburu awia yi ye mo ha ya san ba bewura na awotwe foforo mu asa agro sesei afe no se dwane nanso ye da so obosumi nsie ne mu ye ntonkoso ane ye nkoso de sefata yen ene de ya hoɔden betumi bia no yenye ene manso asi onwunufo mahun ogoromensa ose akra ya Krobea Asante ene awia ichi aspanki mame kire se yenso ye nyina ya bo adem awia yi ye monitor show no live ewo YouTube ne so ya da mo nso ase Esther Safo akire and was good morning nana ya Krobea Asante onu abedwafo mu nyina mo hote sen wache good morning die USF and now we yanso ye hwew ye wogidie se mo ho ye nyankopon adom ye ho oden pa Linda Opon and was ya Krobea Asante takifo yanso ya bebo awuram and ye monitor show no ye sire nyankopon na ho bambo ene ni yokoduro honhom no se ntonkoso antomso and Janet Abo and was ya Krobea Asante na mo hote sen nyankopon adom maame ye ho ye pa adom ni kurekura ye beti ageman and was good afternoon nana Krobea ye nua o hote sen agete Caesar no say me papa awia me mo akwa babio na ne oba tonsu just believe aluminium yenso ya badem nana Krobea tokoso anakoso ene abroad Clemento and was ya Krobea Asante awia me nchiachi awe na yewo Brema UGC ena yenso ye monitor show no keep the fire burning nana good afternoon Foster Badibe eno no nso ka ni seye nana ba frifa eno was ya Krobea Asante in fact you are the king of motivation akra se ye new hia se yia abrabomu afutuo ene abrabomu atene a ya wode kan ye hono behwe me master alasa de onfa wuni agro awudu drusunom ene ye ne aye wasuo fi asama nu sate ano na ye mfa wuni agro ne message na wode aba no eye very powerful eto de bia enipa dasani se we ba ana bema identify your sabaya no misro sabaya no in bracket open bracket close mu obi nyima no nsi bone sabaya no nam se ono no de winning belt no eba yenti e na crutch ni hunu ne se ne hawo no enti se me de sabaya no ejina homa ohawa menkasem de animtie mama mesremo enti ene identify your sabaya no bracket open bracket close na wow and now we are for the other share ye share ba some Canada for amowa US for amowa UK for amowa sikawura mahun ene mo amaka nyina ye chiachia mo every pem mo messages a mo de aba nyina be kan Israel for Isaac ampa be mahun na mo nhwe mo hu yo shelters ne de ya mo nkoshem na hu hia Ghana for a mo US nyina no mo nkoshem mo shelters ni mu na mo aye na mo ho ban why yati ha nyina ba se ya ne yam hyehye na nso be ne dai wa nkwa ubebu ada anko pedi obedi a yesi ba bi abo ani didie no ehwa na oye dai ogena bo bi abo ani didie na anu aye kasa ewura bi waye droba mate ya wotwi school boss ibi ya to de bi a wote ho no wo hwese nkwada ni bi fo nkwada no bi si ya ye kan wo bo ade yi ho hwa se be ya ka ibe gira nkwada no bi besi mpofiri mu aka ka ni mu na crutch na pie firi mu a wa ba be fom bebu ye wonsom ye de crutch akwa akudura yarsabia wura da kwa akowu be bi aboa ni didie no ehwa na ogena bo enti mesrew be bi a wudidie no eye hwehoye na emomu okokwa ya mu ani na ho wo mfidisum mu amanfo sum mfidie eto de bi a wo kokora ya asesa wo kwan nana Krobea dia haya no ofa agbabroso a nonso mpamu obeba betwam to de bi asesa homu sesa homu so ofa hokwa ya mfa hompie se baabi a befa awura no ya hweyie na baabi aboa ni didie no ehwa no oge na bo kusie bi da ha ye bekwa akosu mfidie ato kusikwam
ɔtwe bi da ha yɛbɛkɔ akɔsum fidie ato hɔ yɛbɛprapra hɔ mohu sɛ ne yɛsum fidie no yɛprapra hɔ a hɛfɛ kuntunu ɛne wɔyɛ na yɛsum no ne yɛde wura gugu so hunu ka yee wei deɛ nipa boa bɛn na waba bɛprapra ha de ama yɛn saa no wo deɛ ɔbɛka sɛ sɛbi ɔyɛ nipa boa woanya aboa nso ama aboa wonyi aboa anaa wonkum aboa enti muani na hɔ ɔhaw ne bɛbɛɛ fɛ yɛbɛdekorati ne yɛde abrɛw kotom na wotom wie a na wobɛhu sɛ ayiw krakye akɔ aba bɛafidie no naano abayisɛm bi baa yɛnim ɛwɔ afidie yi so na abayisɛm a ɛbaa yɛnim ɛwɔ afidie yi soɔ no na firi aputuo gya mpɔtam hɔ baabi ɛna ɛbaa ha abaayaa no wɔyɛ siremni abaayaa ɔno ankasa ne papa nua ɛna ne papa nua yere ɛna ɔno nso ne ne mma ne papa nua no na kyerɛ sɛ ne papa ne ne yere ne ne mma ɛte borɔno a wɔnom te soɔ no ɛfa baabi ɛna ɔno abaayaa yi nso ne ne kunu ɛne ne mma ɛnso te fa baabi na ɔno ne nua kuma nso te bɛn no ɛwɔ saa area hɔ abaayaa ne papa nua no ne ba memfa ne sɛ yɛ saa abaayaa ne nua akwadaa ketewa a wɔno kɔ school yɛ so ɔsɔre akwadaa yi nkɔ school ɔsɔre a no ahwim no akɔ akɔhyɛ saa abaayaa yi ne nua ne yɛ store baako nso ɛtɔn nneɔma no akɔhyɛ ɔmo nkyɛn to de bi okɔdidi wɔ hɔ ɔbɛba no na ade asa ɛtɔ de bi a ne papa ne kɔfa ne ba ɛtɔ de bi a ne maame ne kɔfa ne ba wɔma season ne sɛ ma ne nkɔ hɔ koraa bio ɛnso akwadaa no wɔka koraa no ɔyɔ no mɔ afɛdeɛ baabi ewu akwadaa ne sɛ ne suban bi asesa first deɛ na menyɛ no ɛno na seesei meyɛ nti me maame me nua no ɛyɛ abaayaa no deɛ yɛ papa na ankasa ne ba no wɔde to papa no nua panyini no ba ne so sɛ wama ne ba yie asɛm ne ba yɛnim wɔ afidie yi so atiefoɔ mu nyinaa mu tie bi na yɛ pɛnhwehwɛmu ne nokora a ɛwɔ asɛm ne mu enti ɛde anamɔ na mutu yɛ ɔbɔ adeɛ sima baako pɛ fɛ brifi matiefoɔ no ɔmu saa case no ɛte saa asɛm yi bae yɛka na afidie so ɔmu tie deɛ ɔmu tie sɛ akwadaa no yɛ bayifoɔ ɔsɛ ane ɛdeɛ na ma ɔyɛ bayifoɔ ɔsɛ maso ayɛ den first na mekɔ school sese deɛ first na maame soma me a na mekɔ sese wɔsoma me a menkɔ ɛno nti na wanya bayie no mowɔ akraboa a ɔsɛ daabi menim aboa korɔ ɛkwan bɛ na mfa so kɔ bɛbɔ me punum ɔkekae na yɛyi nanso so still na ɛwɔ sɛ yɛyɛ na yɛhunu ɛnokora ɛwɔ mu ɛsiane sɛ na yɛsunsum mu asɛm ne bayibo no nti no yɛdi animu de kɔ yɛwura abaafoɔ kogya wasu yɛyɛ somankwa ahene anim sɛ agya ɔno ne duru saa honhom sɛm no ne bayie ɔnyɛ bayifoɔ no ɔnyɛ ɛkɔduru hɔ nom no ɔmo mmienu kɔhyia hɔ ma ɛduru sɛ nka ɔmo yɛ mu adeɛ nti nneɛma a na ɔmo de bɛyɛ emu adeɛ na ama ɛnokorɛ ada adiɛ no ɛna ɔmo serɛyɛ sɛ ɔmo nni sika nti ɔmo kɔboa ɔmo ho aba yɛwɔ ha na awura no a yɛde bayie ato ne so sɛ wama obi bayie no ɛsan n'anim hantwo ɔbaayɛ a ne papa no asan de ne kɔ yɛwura Asante hema efie yɛn nyinaa yɛ maame yɛn nyinaa yɛ nana efie akɔ saman no sɛ ɔnsan mmra hɔ ɛmɛpii so asɛm a yɛdi kan de akɔ sumankwa ahene hɔ a wɔyɛ nhwehwɛmu no wantoa so wasan akɔ saman wɔ Asante hema hɔ sɛ Asante hema ani n'asɛm ɛmfa ɛma no akora yɛwura yɛ nana yɛadeɛ nyinaa Asante hema nso so afrɛ no ɛwɔ sɛ yɛma awura no ɛkɔpii soɔ na ɔde ne charge ɛbɔ no fi sɛ yɛwura somankwa ahene ne nana ne maame ɛne Asante hema nti akora yɛantwentwɛn so yɛama awura no nso akɔ pii so ɛwɔ Asante hema hɔ nti sɛ akora saa na sɛ yɛasɛm no akɔduro sɛ de akɔduru nana yɛ adeɛ nyinaa Asante hema hɔ nti agya ɔno deɛ ɔno ɔbɛka no ɛhɔ deɛ yɛni ho tumi biara nanso yɛama no akɔ pii so fi sɛ Asante hema ɛfrɛ wɔ a yɛn ne ho ayɛ sɛ yɛbɛka sɛ nipa no aba yɛnim yɛma ne nkɔ daabi yɛne asɔ ne nsa adi animu akɔ pii so okay atiefoɔ da no asɛm no afidie yi so mewɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ mo a mokae case wɔ yi a mekae deɛ motie yi na mohunu sɛneɛ ɛkɔ enipa mmienu baako yɛ panyini baako yɛ akwadaa ɔnom nyinaa yɛ mmaa akwadaa ne sɔre a ɔnkɔ school
ɔsɛ n'aso ayɛ den ɛnam saa yɔso nti no sɛbe ne papa nua panyini ba no a wɔno yɛ panyini no ama ne bɛyie case ni nyinaa ni o case ni nyinaa ni yɛbusa akwadaa ne sɛ deɛ na kyerɛ sɛ wo akwadaa keto a wotiwe wɔ abayifoɔ ɔsɛ meyɛ bayifoɔ adɛn ɔsɛ yɛsoma me a menkontia meyɛ bayifoɔ adɛn ɔsɛ nsesanyɛ aba mu nsesanyɛ aba deɛ mu ɔsɛ aba me mu aba wo mu sɛsɛn ɔsɛ mesɔre a menkɔ school maso ayɛ den nti meyɛ bayifoɔ hwɛ yɛtumi kɔ ware mmaa binom ba fie ɛmɛ mmaa no ɛde ntoto ɛne wɔsɛyɛ ɛne bɛtɔ yɛ ne yɛbusua ntɛm mmarima a moyɛ mmarima waafoɔ yɛ a monhwɛ yi na mmaa no ebinom yɛ cobres ebinom ɛyɛ cobres anaa yɛ ni cobres ana ene ɛsi wɔ borɔfo cobres ana ɔbaa deɛ no sɛ ɛsɛ so ade deɛ bi aso ɛyɛ dodo ka bia ano no nti yɛmfa no saa yɛmfa no saa sociology mu na mo ana ba ɔbaa deɛ sɛ stadium ni stadium so sɛ SB so yɛmfa no saa yɛ cobres na ayɛ US for now ɔmo prime minister bi aka kasada na no fuma yɛgyina mu nti sɛ stadium na ɛwɔ hɔ dada stadium na ɛwɔ hɔ dada o ba wɔka yɛ na no pae no ni abɛgye ɛyɛ ɔno fuma wɔ ɛnyɛ yɛ kasa me wo ka borɔfo na wotia me nsere wo da ɛnyɛ yɛ kasa na yɛtwi kra yɛkati o yɛtwi kasa yɛ a yɛka ɛno deɛ ɔka yɛ nsere watini kwa yɛ nsere o twi deɛ yɛ nsere na borɔfo deɛ na borɔfo na ɔka ne yɛ maame yɛ ne sekura kokɔ mu bi kyerɛ sɛ hwɛ wɔn papa na ogyina hɔ na akokɔ kita no no akokɔ sa wɔn yɛ ɔde kita nipa ba nipa na ɛsɛ kura kokɔ ba ɔka ne sɛ twi nti wafa ne saa ɛyɛ owura akwaba yɛ gyanana odi de sɛ bo odin patro me din de kwabena mensa firi hin na ba ha kuma sɛ ebu akwa mani nsa wadi mfie sɛ kwabena patro me wɔ mfie aduanan 40 years waware nyanwale unyanware na je say the underlined word is minyanware is aware ni crutch na ni so has wadi 40 okay they say Ghana bema to oba ratio ne kura akogina say dabi 2 diabo 2:1 ja 2 diabo 2:1 2 diabo mon check ma me say the 2:1 they say 1:5 Kofi say 1:5 abroba de kasa abroba de kasa o say 1:5 onu waware o no kasa dem no baako aka wo 9 ene aka wo 4 abrewa ba say 1:5 enti be ma baako bi a wo manum mon check ma me mon san check wo statistics na 40 still a wo nkoko yi wo die mfrim die say wo ya che wo ada na wo nkodwom na me yi pa o meni so ni so na ya adwuma be pacho me horticulturalist horticulture no chere say ye we flowers me ye flowers mo adwuma nko na no na mabro flies ni sa no o ye flower ho adwuma mo amuduadua flowers no na mutwitwa bro no kra some kind of pruni ana o ye pruni ni bi enti say bi a wo ye flower ho adwuma na o de kɔ brofo mu a na ye kan horticulture horticulture okay yam fan sa ani horticulture ni awia yi asɛm bɛn ɛna ɛde waba yanim ha wɔ afidie yi so hyase na mentio yo nana Krobea ewie de medasi me ma woni wa bedwafo ene atiefo a etie nyina aha ewie de me bae a me nkra ne bɔne masem nyina ne sɛ me ne abaya bi hyiai biewa no eye 209 210 mu honom nyinsen ebepie mu ama ɔde beto manim me yɛ sɛ mate magi nyinsen no magi ano ne ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ oyi nyinsen no gu abaya na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔnyem no ɛna ɔsan de bɛto so kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔpɛ sɛ oyi nyinsen no ɛde gu kasa mamam na wɔ ɛbɛma kasa mamam ɔyɛ sɛ ɔbɛyi nyinsen no agu na meka yɛn sɛ mempene so because me kora menyɛ bi da mabusuani bi anyɛ bi da ba yɛ sɛ no wante aseɛ
ase ɔne me kasa ho kakra ma saa bere no me ma ne sika sɛ ɔso wɔkɔ ne maame hɔ na ɔmaame akɔklɛ nyinsɛn na yɛden afiri hɔ no ma yɛ ade ne maame yɛ doctor ne maame nyɛ doctor ɔmaame nyɛ doctor na ɔkɔ ne maame hɔ na ne maame akɔklɛ nyinsɛn na afiri hɔ ama no yes ɔse maame bi wɔ hɔ no ma ase otumi yɛ saa nneɛma no toa so nti obetumi akɔ na wayɛ ama no nti me ma ne sika ma no kɔɛ ɛkyɛ kakra afi no mu a bosomi bi bɛtotɔ so na mente ne nka nti da koro mete ne nka ɛna agya mebusa ne sɛ nti si a nneɛma akɔsi sɛn na ɔse sisi a wayɛ biribi awie ama wayɛ biribi awie na mbusa ne sɛ no wanya akyire haw bia ɔse daabi mbusa ne sɛ obi wɔ no ma ɔyɛ saa adeɛ na ebi a akyire bo sɛ nneɛma bi ɛwɔ ne nipadua mu ɔnya biribi saa ɔse daabi na meka so okay fine saa te saa deɛ a mate na ɔyɛ sɛ ɔbɛsan abakumase biom na ɔwɔ machine bi wɔ hɔ ɔpɛ sɛ ɔde sua adwuma na meka kyerɛ sɛ adeɛ bi ɔpɛ sɛ ɔyɛ bia no mɛboa no ai so akɔ clay nyinsɛn na wie so akɔ clay ɛwɔ ne kurom yes ne kurom ne he ɛnyɛ ɔno firi bae ne maame m na ɔmo akɔyɛ adwuma ɛhɔ yɛ he Pristia enti wɔkɔ clay nyinsɛn ne wɔ Pristia ɛna ɔfrɛ ɔbɔ wɔ amaneɛ toa so wakla wie yes nti ɛwɔ mu a na ɔfrɛ na menene bi a na mate ne nka na yɛdi nkɔmmɔ a na nti saa kɔ so saa nti mimi deɛ menim sɛ biribia ni hɔ nti one day ɔfrɛ me sɛ ɔbɛba me nkyɛn ɔbaeɛ no na ɛnyɛ ɔno nko a na ɛbaeɛ na ne wɔfanom ne maame no biɛ de ɛka ho nti ɔmo baeɛ no ɔmo de bɛtu m'anim sɛ ɔmo ba ne se ɔmo hu sɛ ne ba ɔmo ba ne nyam ha na ɔmo bisa no na ɔse ɔne me ne nyam na me se ɛnyamia ɛhɔ na meka sɛ ɛnyamia because ɛnam nkɔmmɔ bi a ɔne ma di a atwa mu dadaada nti meka sɛ ɛnyamia in fact saa time na ɛhɔ yɛ m'adwuma mu nti na madamfo bi temi nkyɛn na ɔka kyerɛ me sɛ daabi yɛnyɛ adeɛ saa aha obusuani bi ani ha sei nti no ɛnka asɛm bi a to ɔmo hyɛ ɛda foforɔ na ɔmo mmla baabi a wɔbusua wɔ na wo ne ɔmo ntena ase metie madamfo no nti mede ɔmo hyɛ no sunday ɔmo bae yɛtena ase ɔmo de asɛm korɔ no ato yɛ anim mesan gyina so biom sɛ ɛnyinsɛn no nyɛ me dea because of nkɔmmɔ bi a ɔne me adi atwa mu ayɛ wɔ nti na ɔbae na nafu na pie anaa ne mpie ɔbaa ne nafu na apie a kyerɛ sɛ ɔnyam toa so nti ɛhɔ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ adeɛ no anyɛ yi o na me so no yɛnyɛ adeɛ saa nti no mebufuiɛ sɛ saa kwan na ɔde me afa so no ɛntwa yie wanyɛ adeɛ ama meme yɛ sɛ yɛsɛ na megyina so sɛ nyɛ mea nti mebla na ɛkaa sɛ nnipa deɛ yɛmpo nipa ana yɛnim obi a yɛnim nipa a ɔbɛhwɛ obi daakye nti ma mempo sɛ mengye akora no nti no megyeeɛ na agya yɛwɔ hɔ nom ne hospital kɔ mu bi saa tam no ɔkɔ hospital a metumi kɔgya no tumi kɔtena ne nkyɛn a na yɛhwɛ no wie a na ɔkɔ fie saa tam na ɔmote sɛ waba ɛsi a ɔmo akɔtena ɛboɔ ho mo asi ɔmo fie baako wɔ hɔ na ɔmo akɔtena hɔ na me nso na mete adoato wie a na me nso mekɔ ɛde di ne saa yɛ wie a na ɔwoeɛ no abusua no frɛ me sɛ akora no awo mekɔ hɔnom biribi a yɛ sɛ meyɛ biara meyɛeɛ afi deɛ ɛwɔ hɔnom a mekɔ hɔnom a abufuo biribi asɛm kakra bi na abufuo biribi asɛm hwan na deɛ abufuo no girl meyere no okay ya nti no ɛyɛ na sɛ ne maame no mo kasa kyɛ ne tunifo a na ɔmo se ɔse ne maame no asɛ ɔmo di ne maame no di me makyi nti edu baabi koraa na ɔne ne maame no koraa nya wontwi because of me ho nti ɛne yie ɛdede ne saa ɛkɔduru baabi no akora ne so a ɛnɛ na ɔde no atu kwan na ɔde akora no akɔhyɛ adeɛ bɛkyi mo bɛte no ɔsɛ hwi adeɛ bɛkyi no ɔwɔ akla adeɛ bɛkyi no ɔwɔ Pristia saa nti na adeɛ ne ha me saa me ayɛ na ɔde akwala ne kokɔ no ɔde kɔ so ɔde ne kɔyɛ dɛ wɔ hɔ ebia mimi ho abufu nti na ɔde akora ne dwane wo yes ɔde akora ne dwane me to aso nti ɛwɔ no na adeɛ ne ha me na meka kyerɛ ne maame sɛ sɛdeɛ wo ba no ɔyɛ wo nana no sɛ bi yɛn nyinaa yɛ baa so ɔyɛ yie a yɛn nyinaa yɛ dea nti no
ɔmo nkasa nkyerɛ no ayɛ saa ɔbɛsɛ akora life maame ne ka kyerɛ me sɛ wate ɔmbɛkasa akyerɛ no nti ebire bi wɔ me san frɛ biom sɛ sɛ na nkɔmmɔ no a mene wo diɛ no ɛkɔsi ɔ sɛ ɔmo akasa akyerɛ no anokwasɛm nie deɛ na ɛkɔ so a na ɛkɔ so ɛnɛ na ɔnam ha adeɛ bɛkyi na ɔnam ha adeɛ bɛkyi na ɔnam ha sei ɛha me akora no education adeɛ mmienu ana ɛha me wɔ me ba no ho one ɛyɛ nasɔre 2 menka sɛ one koraa yɛ n'education 2 ɛyɛ ne nyamesom wogya akwaraa ne saa sɛn na daakye wobɛsi abɔ ne bla ɛwɔ ɛblɛ wei a nnipa akwaraa so ayɛ dendenden mu nti na adeɛ ne ha me nti ɛduru baabi a na asɛ mayi m'ani ɛduru baabi a na asɛ baabi adeɛ no meyi m'ani ɛbɛsɛe nti mebɔ me papa amanneɛ ana me papa ka kyerɛ me sɛ memfa nkɔ dɔstu ɔmfrɛ no wadwo no nti mede kɔɔ wadwo ɛwɔ nkaaweɛ mede ɛkɔto wɔ m anim seesei na mene abaeɛ bia wo bae seesei na ɔyɛ den ɔyɛ nti adeɛ ne ha me nti no mepɛ sɛ megye akwaraa no ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɔmbisa me sɛ maware na me sɛ menya nwareyɛ na ɔmo se ɔmbisa ma saa tam na akwaraa na ɔwɔ 11 years 12 years mu hɔ no na ɔmo se seesei deɛ menya no ma maame ne kakra na ne mu titi a akwaraa no mu mia kakra no ɔno a na bɛkyerɛ baabi a ɔbɛtena mekɔ hɔnom bɛyɛ 3 times ne nyinaa mu no sɛdeɛ na ɔmo si ka asɛm no na m'ani ngye ho obi a mede asɛm abɛdan mo akwaraa ne daakye na mepɛ na ɔmo adwene nenam baabi du hɔnom a ɔmo ma me sɔre kɔ na ɔmo ne abaya ne hyehyɛ ɔhuhuhu the following day deɛ ɔbɛyɛ no ɛsene abaya no ka kyerɛ me sɛ me kɔ hɔnom manya panyin papa bi a ntumi fo wokɔ nkaaweɛ wadu hɔ no woanya panyini papa bi a ntuufo deɛ nti no wɔka saa ne nyane sɛ mekɔɛ no ɔmo amfie mi wadwufoɔ no amfie yes sɛ mepɛ sɛ megye akwaraa no ɔmo angye akwaraa no ama me nti na mesɛ okay mate ɛnyɛ hwee nti ɛno no mu no mekɔ bɛyɛ 3 times 4 times sɛdeɛ ɔmo yɛ na ɛmmoa me na mede megyaa hɔ nom kɔ ɛwɔ mu saa ɛnɛ bi ɔdumi de akwaraa no hwim bɛɛ afe na mente me ba no nka ɛwɔ mu a na me ba no nkasa afrɛ me me ba no ɔsɔ abaa me na ma wɔ ne tirim na akwaraa no afrɛ me na mabusa no wowɔ he last one koraa akwaraa no ma akwan ana mekɔfaa no mede ne baeɛ na aka kaka no ma bie school nti mene ne nyinaa meba no ɔba me nkyɛn biaa mene ne nyinaa akɔ kurom na ɔde ɔkura me nsɛm na metotɔ ne ho nneɔma ne books metɔ ne desent biribiaa ne mpaboa metɔ no 2-3 nti mekɔtɔ biribiaa bɛguɔ no akora no ka kyɛ me sɛ daa menkɔ bio mu mepɛ sɛ me ne wo tena saa berɛ no hefa na wokɔfaa ne firi yɛbaabu akwa yɛ wɔkaa so wɔnkɔ bio no wokɔfaa ne firi boɔ ho ɛbaa wo nkyɛn ɛna akora no kaa sɛ ɔnkɔ back okay na mesɛ ma waka ne saa meba no mentimi nsi wo kwan sɛ mɛhyɛ sɛ kyenkyena kyen sɛ waka ne saa mene problem nti mekɔpɛ school apatrapa junction me akora na n'ani agye saa tam na mayɛ sɛ mɛtɔ wei computer nso ayɛ den ama no laptop ɔso ɔpɛ laptop na ɔde asua adeɛ nti na makɔpɛ bi yɛ sɛ meyɛ sɛ mede bɛma abɔfra no nti saa week na benada no a yɛbɛbie wei school na meka kyɛ sɛ ma akora nso mede ne to me maame yɛka kyɛ ne sɛ ma adeɛ wei a wayɛ wo maame ani babilo nti no sɛ wo sɛ wo nkɔ bio ma ɛnyimi ma taa m'akyi na sɛ ha ya na wɔbɛtena na education yɛ de ɛnyɛ yie asɔre a meyɛ sd ni akora no ne gye asɔre no so nti no mehwɛ ne yie na nti anadwo no me sister baako mekɔ me sister baako nkyɛn mebɛhyɛ dɛm ankyɛ biaa na mete sɛ obi bɔ me punum kwankwankwankwan yɛ sɛ memfii nipa no ana meba no ka kyɛ ne sɛ daa obi bɔ pono no mu mesɛ ma ahe a wowei ahe a mewei wo ma me nkyɛn ma wohu sɛ obi a bɛwura me nkyɛn anaasɛ obi aba me nkyɛn anaasɛ wei meni atamfoɔ biaa mefiri adwuma ba pɛ mehyɛ me dɛm menhyɛ me dɛm a mekɔ asɔre no mesɔ meba ma bɛda ɔsɛ nandeɛ na da ho a na ɛhwehwɛ wo na mesɛ ɛyɛ wo maame ɔsɛ ada anadwo wei mesɛ ɛyɛ wo maame
ɔsɛ ɔngye ndi ma ɛyɛ wo maame na ayɛ den ɛyɛ saa aha meni adamfo bia bom nti wodi a short time ana mete sɛ ɔkasa ɔyere ne kasa kasa na meka kyɛ ne sɛ ma ti mankasa ɛyɛ wo maame na ankɔ sɛ anadwo anadwo adɛ na abɔ brɛ sɛn na ɛkɔ abɔ bɛyɛ 9-10 anadwo ana ɔmo ba hɔ nso na ma bi frɛ me mamfa na ma no nti yɛdae ama adeɛ akyiɛ me ɔmo didi atɛm gɛ ne gyina no ɔdidi m atɛm te sɛ me kwasea yɛweiwei nti mete sɛ ɔpapa na meka kyɛ ne sɛ ma ɛyɛ wo nana Kofi na yɛ den ɔka ɔyɛ wo papa ho no na ɔsi anadwo wei ɛdeɛn na mo ha me sɛ enti ɔmo didi atɛm ɛna yɛ den gɛ ne didi atɛm nti deɛ metia ne sɛ na asɛ papa ne hyɛ ato no so ongyae saa nkwasi asɛm na wɔdi yɛwe na ɔmo de ɔmo kɔɔyɛ nti anapa no na meyɛɛ sɛ ma memfrɛ no ama no anadwo no ɛfrɛ yɛ nam yɛde menhwɛ adeɛ sɛ yɛ hwan a nti mefrɛ na obi faeɛ nipa no fa na obi sam sɛ kwabrani na mesɛ ae na mesane sɛ yɛ hwan na ɔse wei Black Kofi sɛ wadawo mu Black Kofi bɛn a na ɔse ɛyɛ Linda papa na mesɛ Black Kofi me ho akyɛ papapapapapa na ɔse pie bla na mepie ba ɛfie no abɔnten na ɔno ɔde kaa yɛ adwuma wɔ Roman Hill ɛkɔ antɔ nsu nti na ɔde ne kaa no nyinaa na yɛden ɛbaeɛ ɔmo da wo fie hɔ anim hɔ a me fie hɔ ahomakye ɔmo aba bɛda wo fie hɔ ahomakye ka kyerɛ m sɛ ɔmo ba hɔ bɛyɛ 3 o'clock ɔmo bɛtɛw sɛ bɛyɛ a wonsɔre mpie ɛna ɔmo ne wobɛka adeɛ nti meba pie no meba no anka me ho na meba no wɔ inside nti ɔno ɔnim deɛ ɛkɔ so abɔnten nti ɛyɛ na papa no ka kyerɛ me sɛ sei na ne ba no ɛka na sɛ ne tie na meka kyerɛ sɛ fine akora no sɛ wɔnkɔ bio ɔne me bɛtena ayɛ wei akora no nso no na ɔwɔ form 1 a GHS 1 a ɔbɛsena akɔ G2 GSS 2 nti ɛyɛ na meka kyerɛ sɛ fine akora no sɛ wɔnkɔ bio ma mentimi nkyekyere no because yɛkɔ dɔ so hɔ no kora no ɔmo ma yɛ nyinaa yɛte sɛ akora no nyini kɔ n'anim no ɔno ankasa na bɛkyerɛ baabi a ɔbɛyɛ den ɔbɛtena nti sɛ akora no sɛ wɔnkɔ bio ma menni problem na papa no kaa sɛ me deɛ ɔsrɛ me mema ɔmfa akora no de ɛnkɔ wase no bɛɛma na ɛka saa kyerɛ wo yes na mesɛ Black Kofi in fact mebu papa because wɔyɛ bi ama me saa tam na mesua mpaboa yɛ ɔtumi bɛfa me na wakɔtɔ ɛmo tɔanwa aka ho ɔsɛ kwabena akɔ no adi nti Black Kofi mebu nti mempɛ sɛ adeɛ wɔ yɛ akyi problem bi abɛɛ de ɛbɛsi ɛwɔ me ne wo ntɛm na mete aseɛ nti ɔde akwadaa ne ma ɔmo yes nti ɛyɛ na mekɔ inside na meka sɛ meka kyɛ me ba no sɛ ma mepa kyɛw mebu nkotodwe ɛsrɛ me ba no sɛ ma mesrɛw a sɛ ma mbɛka kyɛw mensum na ma ne nhaw ɛno nanam nkɔ na kɔkɔ sukuu meka saa na akwadaa no su ne mpaboa ne socks ne na ayi a metotɔ maa ne nyinaa no ɔsɛ wɔmfa nkɔ matɔ Bible ama no ɔgyaa Bible no wɔ hɔ ne socks ne na underwear ne na ayi ɛhyɛ me bag mesisi a me ne wɔ kasa yi ɔkɔ nyinaa na wɔyɛ den na ɔsu na ne mpaboa bobɔbobɔ no ho ne na ayi na ka kyɛn sɛ ɔno deɛ ɔnkɔ aka kakraa bi na wawie school nti na ɔnkɔ yɛ den no nyi sɛ ada na ɔmogye akwaraa no ɔmamfa no ankɔ fie na ɔmɔkɔ Pristia amfa na nkɔboɔ ho hɔ na ɔde ne kɔ Pristia straight ɛyɛ wo yere na de ne kɔ saa bere yi a yɛka sɛ na wo ne ntɛm deɛ na ate anaa na mo mpena twe no twa nti deɛ aba bɛda mo ntɛm ɛyɛ akwadaa no ɛna ɔde akwadaa ne kɔ Pristia ɛna yɛ dɛn nti ɔde ɔmo kɔɛ no mimi deɛ megya ɔmo kwan nti ɛyɛ na mafrɛ ne papa no na mabusa no ɔne yɛdi nkɔmmɔ ayɛ wei a ne ho yɛ nti ɛkyɛeɛ afei deɛ na mente me ba no nka biom koraa ne sista baako nso wɔ ɛboɔ hɔ yɛ na mafrɛ no na mabusa no wo sista wɔ se daabi o since then na wo koraa no akora no ma akora no a wobɛfaa no no ɛfiri hɔ no yɛhu ne biom
ɔno nso yɛburo nya no yɛnyinaa obi atutu kwan ɔkɔa me nso mekɔa memaba baayɛ so naa no menhunu sɛ ɛwɛ me sister bɛfie mebusa no so ɔse ɔnkyerɛ me baabi a ɔyɛ de ɔwɔ nti ɛkyɛɛ paa nti wɔmaa na mehu sɛ nama bi aba me phone so na yɛwia na meyɛ adwuma ana mefrɛ back na yɛ me ba na mbusa sɛ ma na wowɔ he ɔsɛ mewɔ pistia mbusa sɛ na ma hɔ nso ɔsɛ hɔ na ma mɛde me aba na mbusa sɛ nama wei a wode afrɛ me ɛyɛ hwan nama na ɔsɛ yɛ me nana na mesɛ hɔ nana wɔ hɔ ama mene ne nkasa ana ɔde phone ne maa nana no in fact nana no ɔpɛm asɛm gɛ ne maame ankasa nkasa no gɛ ne maame ankasa nkasa ɔwɔ no wɔ pistia maame ne pɛm asɛm nti ɛyɛ na ɔsɛ aso ha na wɔ ba no wei lenda de na ayɛ ne asan aba o nsi ɛyɛ asɛm o ma akwala kɔ skul ɔboɔ ho kama akwala ne bɛwie skul na ɛhɔ a lenda ɔde akwala yɛ abɛ nti ɔbɛpa akwala yi daakye yie ni ɔsi aso maka meka na ne buafu na odidi atem meka na ne buafu na odidi atem nti sisi na mimi hu deɛ menyɛ akra na mene na di nkɔmɔ lenda ne maame na ɛkasa se kyerɛ we lenda ne maame na ɛkasa se kyerɛ me akra na mene di nkɔmɔ akra na ɔsi ha na ɔwɔ ne nje ɔpɛ sɛ ɔba mimi nso mimi hu no kwan bi a mɛyɛ dɛ mɛfa so a na ɔmo wɔ pristia kurom pɛɛ dabi ne pristia ne class mumuni pristia mumuni yes mumuni ne kura nso ɛno nso ne kura ase biom mumuni ne kura ase biom yes ne kura ase biom ti ɔmo ni mumuni kurom no ɔmo san wɔ mumuni akura ɔno ankasa deɛ gɛ na ankasa deɛ ɔwɔ mumuni no hɔnom ba ne nana no ɛwɔ mumuni ne kura ase nti hɔ na akura no wɔ a ɔyɛ de ɔne me ɛyɛ de ɛkasa no sɛ ɔmo ma wei a weekends ɔwɔ mumuni hɔ no weekends na ɔkɔ ne nana no hɔ na wɔyɛ wei ana nana no se mɛm deɛ maka sisi a mehunu kwan a akora no so ɔbɛba mehunu kwan mɛyɛ de mɛfa so nti kasa no nyɛ mu no nso no akora no yɛɛ saa mehunu sɛ afe deɛ papa no ade ɔyɛ no ɔyɛ ni da ho bɔne no na meka kyɛn sɛ blakofi wo deɛ me ankasa yɛnko no kɔgya me ankasa mɛtua wo lele fia de ama mefrɛ no asɛm wei mefrɛ no bɛyɛ 4 times lasho papa no ka kyerɛ me sɛ ne ba no aka kyerɛ ne sɛ ɔhia yɛ wɔ hɔ ohia mo wɔ pristia hɔ ma mu nsi hɔ sɛ mo ba bɛfa akwala do na papa ne kasa sɛ mekyɛ na me sɛ biewa no me sɛ blakofi asɛm wei a nti no wo ka kyerɛ me nti ɛyɛ ɔse lenda so ohia yɛ wɔ hɔ nti no sɛ mekɔ na sɛ biribi kɔsi in case of accident bi kɔsi a na yɛyɛ ne den nti ɛwei meka kyerɛ wo mafrɛ no kunu aka kyerɛ no sɛ hwan kunu afrɛ wei ne ba no kunu ne ba lenda ne kunu na wakɔ ware foforɔ wɔ hɔ ɔne boy bi awo baako ɛwɔ pristia mumuni hɔ ana ɔsɛ wafrɛ ne kunu aka kyerɛ no sɛ ɔmma no mfa akora ne mmla na akora no ɔnyɛ kurase gɛ akora ɔkɔ skul kama wɔ ha sɛ watam de no akɔsɛ kurase akora no nyɛ kurase gɛ nti na ɔmma no mfa no mmla nti ɛyɛ no mafrɛ no bla kɔsi sɛn ɛyɛ kyɛ bi a bɛyɛ week mema week tom na mafrɛ no mepakyɛ kɔsi sɛn na waka asɛm foforɔ ɛkɔsi sɛn na waka asɛm foforɔ nti laahyew na meyɛ so no papa ɔmmoa me meankasa mɛkɔ skul hɔ mɛkɔ pristia hɔ wobɛfiri kumase akɔ pristia mumuni hɔ yes wokɔyɛ dɛn mekɔpɛ me ba no akyiri akwan operation kɔpɛ wo ba akyiri akwan lunch wokɔe mekɔɛ ɛna ɛyɛɛ dɛn mekɔɛ in fact na ebi wɔ hɔ nom a na meba na ɔne me di nkɔmmɔ nti no ɔkyerɛkyerɛ me baabi ɔkɔ skul nti meyɛ sɛ meka kyerɛ sɛ mba bɛfa no because mepɛ ne daakye yie na ɔka kyerɛ me sɛ wate ɔbɛba nti ne de sɛ nka mekɔ Tuesday nso tɔɛ me ntimi ankɔ in fact saa na menim sɛ ɛhɔ nom wa saa wofiri kumase kɔ pristia mumuni hɔ no ɛhɔ wa papapapa sama boy ɛfiri sama boy koraa kɔ wɔ asɛ 60 cedis o sɛ 30 cedis ɛmu twen okay nti the following day Wednesday no mekɔɛ no in fact na mepɛ me ba na ayɛwe nti mebusabusa ya na ɔmo kyerɛ me sɛ ɛwɔ school mu hɔ yes ɛwɔ school mu hɔ no because ma ayɛ alert sɛ menya me ba na mede bɛbɛ kumase nti mekɔgyina school mu hɔ no yi sɛ school no park da so park na ɛda hɔ no ɛhɔ na dodoɔ no afa kɔ afuom nti
me ko gyina hɔ no me nim hwee nti preko pa na me hu sɛ ɔba hwan ba me ba no maame no eba me ni bo no so saa ɔno no so ɔno no ofiri akyiri beba n'ani abɔ me so nti me dɔgye no ɛkɔhyɛ me dɔgye no kɔhyɛ afuo bi mu ɛwɔ kaa kwan no nkyɛn wokɔhyɛ afuo bi mu wɔ kaa kwan nkyɛn kaa kwan nkyɛn me kɔda fam flat me hyɛ hɔ ohun mi nti obɛgyina hɔ kasakasae mete ne kasa paa because na bɛhyɛ kwan no nkyɛn pɛɛ wakɔdam wɔ wira no madam matare din sɛ opura watare no ana me da hɔ saa na ɔkasakasa ya na wɔde ɔkɔɛ nti me pie no na nkurɔfoɔ bi ɔmo wɔ no koraa no nso na ɔmo nim sɛ meyɛ krɔmfoɔ sɛ meyɛ wei o na me sɛ menyɛ krɔmfoɔ na ɛna gɛn na ɔkasa no nso ɔmo teɛ no ni sɛ gɛn no koraa na ɔmo nim no na saa da na wo ba na ama school ana ama school akora na ama school me kɔ na ewe nkɔla gu class a yɛsua adeɛ me kɔ class o 3 times ko bisa sila ama school ɔmo sɛ da bi na second kura akora ne nsɛm a ɔde akora ne bɛsena akɔ afu ohu no me hu no ɔmo sua adeɛ no nkɔla gu school na me sua adeɛ na second ekura me ba ne nsɛm me sɛ enti bra ɔno hu a wokɔ dam wɔ wira ni mu no na ɔba ne nso ka ho bi ɔne ne kɔ afuo mu na ne ba no me ba ne ka ho bi nti hɔ no no asɛ afuo bi ayɛ v shape wɔ hɔ na nka me yɛ sɛ nka me dɔgye saa na wama me beba na afa ne sei na ɔno so afa ne sei na me so no na me tɛn ne kɔ kwan afa na me kɔ da afuo no nti ɔkasakasa yɛ ɔkɔɔyɛ na me deɛ me pie ana ɔkadafoɔ bi wɔn yɛ moto yie abobɔ yie ne wei yie na me kyerɛ asɛm mu kyerɛ no mo se we ge we de nim no nti wɔn kora na wɔn kyerɛ me we ni kunu ni na ayi we sɛ wɔn nim de we ositi dada nti asɛm no bɛyɛ de wɔ hɔ ɛwɔ mumu ni hɔ tɔbɔ sese yɛ a yɛ kasa yi akwadaa no watumi akɔfa no akwadaa me ntimi nkɔfa no sese yɛ akwadaa no wɔwɔ yi nim baabi a me ba no wɔ sisi a wasan yi na firi mumu ni hɔ nim sɛ ɔwɔ muni sɛ akwadaa no wɔ hi ɛkɔ bɛyɛ 1 year ne me nte me ba ne nka wafrɛ me fla wɔmfa ɔno no wabɔ ne tirim waka kyerɛ me ba no awi ata so dendenden sɛ akwadaa no si me nkyɛn a mɔmfɛ ne maame bio waka saa kyerɛ akwadaa nti akwadaa no yɛm hyehyɛ no na kwabene wogye di wɔ wakoma mu yɛ hyeɔ sɛ akwadaa no ɛyɛ wo ne Linda yi na wo no deɛ akwadaa no me ba paa sɛ akwadaa no gyina ha sei na wohwɛ na obi anka nkyerɛ me ne nam a wei paa deɛ picture paa no matwa yi akwadaa no ɔyɛ ɔbaa o ne nso me ne nam obiaa wohu na obi anka nkyerɛ deɛ nti no waba ha deɛ na apɛ sɛ na Krobea na Bedwa ɛne na tiefoɔ nyinaa yɛ yɔma wo ano wei deɛ me ba ha amasɛm ɛyɛ tiawa mama ha sɛ mebɛgu obi anim ase na mama ha sɛ meba bɛtwe manso yɛ nyinaa no yie nti na yɛ de mepɛ sɛ sisi baabi a meba no adu no menya akora na mene ne tena na mehwɛ meba no ablabɔ ɛma no ɛno nti na no wie mede abɛda mo Linda mfa aba ma wo ɔmfa me ba ma me yɛfrɛ na mensi ne kwan so wɔ akora no ho yɛfrɛ ne Linda deɛn ɔde Linda adasi ɔyɛ deɛ ni Yaw Asante papa no a ɔne ne ba Linda bɛda a wo kwanya no ahomakye sɛ yɛtɛ wɔ no wo so wɔyɛ drɔbani wotwi ka free so full Roman Hill ɛkɔ ato nsu yɛfrɛ ne sɛ ɔde black kofi deɛ kofi adasi maybe deɛ ase black kofi ana ɔde afrɛ na de afrɛ no ko du baabi na yɛfrɛ no ɔdɛfo ne yɛfrɛ no ɔdɛfo a wotwi trɔtrɔ ɔno ne ba na ɛyɛ osei ɔno na ɛte bo ho no nti ɔno ne nkyɛn na ɔba hyelateɛ yes ne nkyɛn na we me ba ne hyelateɛ ɛyɛ ɔdɛfo yi bra kofi ɛna ne ba ne bɛda a wo kwanya no ahomakye bɛtɛ wo bɛgye akwalaa no yes aba ne sɛ yi a wokɔ Pristia mumu ni hɔ na sei koko si ye no wabɔ namaneɛ first time no wobɔ namaneɛ yes me frɛ no na mu sɛ me ka kyerɛ ne sɛ me makɔ mumu ni hɔ sɛ me papa ne ka kyerɛ me sɛ nkwasi asɛm na madi no ɛyɛ me kɔpɛ
meba akira kwan masebe mase enkwasiasem ena medie no yebebu sansem awiai yebeda ebenage hebafo ase kyerese enkomo ayebo nyina no onom ne de hepa plus pavi plasmos no eta yechi eyenuom yensa se nuom yensan ena onua dasani se wunya bi na se wono nomo a eboa ma onipadua ni gina brane yes for your general well-being choose hepa plus sa hepa plus ya se mo amekan anuanom yewo mu nsuo yewo mu topa ye enuro ne ya miensa ebia woni nsuo ebia woni topa ye de obetwusu de opesa wonom no eno na abenom ana wo bemene se duro yi unya bi na se wononom ana wo memene a eboa nipadua no kwan hodo pii so eboa manipadua na ankasa hoden egina brane eno ye baako se yade bi aba be ye ka ewo so na wa pre ho apre yade ne nkwa eye se nwei enam se ema unipadua na hoden egina brane nti ebe pam yade ne firi unipadua mu enti me ne wo kasa yi se wo waye kese abroso eto de bia na onipadua de baabi woso esikire yade bi mogabrusuo bi stroke nudue bi tafodu bi ana sesebe watenkan yira ewo mpam waye mre wo mpam infections bi na etete wo se wunya hepa plus pavi plasmos na se wono nomo a onua waye free se anu yi ameka ho asemi enye na wa wo mpotemo ho a drugstore no pharmacy no over the counter no chemical shop no na herbal shop no urem na kase ope hepa plus pavi ena plasmos na bibi nie na wonte ase na apɛ so ofre ye ne a Dr. Eben no ankasa number eye 0542 77 8572 ena 059 13 67 898 o wa manonia na waje number we wo de address fa so a baabi a wo bia wo mo de aduro ni bi besende wo na wo nso anya mo ahode agina brane eye 0542 807 907 unya fresa ahoma yi mu bia no a ebenage hebafo ye beje so ye no be kasa de wonte ase bia no obekire mu nso e de amawo se ye ya amene wo kasa krache Pristia hono mumuni hono mpredodo sen eno akọ sen ka wo koteta awia obadaba miko employment baako okodem wo wiram second one nso okodem o second one miko da school bi mu okoye den omu school bi nu ase ehun nyina ada ho miko da nkwala ne des na omu sun ade wo empomanim bibia ada okoduru ho anwumre miko duru ho anwumre ase first one na miko ye no guesses na miko da ho no nim se ebia we satam no hu me okwan no miko ho nti okoho na ge ni nim se oda so she guest house ho nti no okoho na waba be yedidi ho satam so na uni ho enti second one na wo ko wo ye wadwen se wo nkoda guest house ho me bisa we ada we say bia menya another guest house bia da ba bia mo chechire na no ese me forget na me koda nkwala ne desk tian ni bi so school school empoma nim bibia gate nim from na me ho fo asa na de chi ni nyina ne se wo kohwia wo ba no na de chi huhu akora no dabi wanhu no ada no yi na firi ho ana se sa ada ne nso akora na ama school wama na sa tam na no me pacho ade chi na me ka se me ku school ho nti no sa na one akora no aya adwene wa polutu akora na adwene se one me nkasa no ngege me so a nti ne se me ba ho no ma na wa ba na abeke kana adwene ade nti mpofuru me gina ho no na me twen se me busa nkora no syllabus school we machi me so free ba nde de hodi obedua ukua ada wo ge no usuro na na me nsuro no unsuro no me nsuro no sa gewe nani nso omu ade nya wo na nani nso yes na mu ade no omu na ene ge dia wo mu ade wo hia ne we ge no
mina ewe midinka suya mpaboaye awo ayado ato admo no ye mpotem na oyede na otie in fact no ne me master mission adwuma woni nchen na omoye mba ya be miensa na omoba me master ho nti ye sa na me master ye no we kwa bi we die we abayo de medne be ma me do me na ase me ne di nkomo e ho no ma na two master na ye ne lie ma so what so ko bi abaya we die me de be ma ase nurse ni akola idie bi moru market die osi we die ye oyire ma yira konwa na ode sa na pan na ode ko boy say bi na onso master ye o operator na so operator na so Kobi o master operator na so operator na so e na o ye dey na me ni di nkomo anakwasem ni beginning na on tisa na ye dey na ni obetisa ahyase no meka se bia na se na okay minim se na ewo no mu ana na mimi nim dia ba mi hu no me hu bibia sa wo no ho akopem se odinyi sen no ene ni sa wo num na o hye sa no ma na yede ase tinyin sen ne ba na wo bagi tu mu no ene ma sa de no o se oni so bi yegu na memesi mu yingu na yi mu ano ene nso ene akole wo na onam nche wo nche na wo ni ye wo sesi akwada no wo hwe no me hwe no dabi since then na me call na me nsa ankan we ndie me man skada nko kwa akobo no na me kra no me mintimi mfre no me se me senis kakra na me senis kakra mintimi mfre se bia ma senis kana se we ayi we sesi a obani wo mfie sai 13 ya ko 14 wa wie JHS no akaka krem no next year no be wie JHS next year no obetro obetro two days say we hia oba Dr. Mankwa akora yensu ehia yaresa no kwase obi hia ne ba yensu ehia yaresa ayaresa nso de ehu hia wa mo ayaresa nso hu ehia wa enioma be fa wase eda wi atiefo mum yenwura awurade fie eba center sa fie wei mu no eye nhira fie efie wei mu eya ayaresa fie efie wei mu eye nkunimdie fie enti ohawo adesoa kodanna ana oseye bi a wudi bewura sa fie wei mu no wonsa mpie mfa nkobio ubeja ho ye beye ho adwuma ama hoto no aye wodea efie ni wura ene na wie wo menim kai ene papa yi fa ye bowura fie ni mu awurade fie eba center fa ye bowuram na me de ha me no ka na me mewura fie ni mu nyama hoto bi papa kura wo de medo ase na da tiefo na hwefo ase ojo so e bia so be transit a wo ma o mu fa ye number o mu ma bo mu church na manfo kwan wa church de kwanfo no twodi ampo nyankopon ne obi akoma so ade ma no ami obi nso ba na o ka se me kira manfo wa me so metimanim kama ahwe ne ye because we ase de nye obi ana be yesa akura transit na wie me to ncha kese de akwa me nana obrempon ya otumfo enkonson bonkum hene ya wadana okusa okoti ne po ne behwe kunya na fatane pa odi nana wodi me bomu asem mapia o ewie de mto ncha kase ma wona me so watwro ne shop ani nipani ahoto no nipani chacha na pa akora transi na ye na wo ka se wonu hia ne ba na obi nso hia duro ne se ka hia ni anya de woni sika nko ne hia ni wo sika na woni ba wo nso hia ba wo nso ye hia ni nokre wo ezi asem hia ka asem de be adwuma na me ni bia me ye hia ni ba ye de ane anim se hia ni ni de oni sika nko dabi wo sika dama na wo ho akwatwa man dendenden do ne namais wo nso peba wo nso ye hia ni enti se obi nso wo yade bi hawo na etetewa na so nso penwa ayara sa na so hia bibi dia nso ye hia ni enti ya transi na awurade fie ba center mechira kwa me si ni baabi obu kronum busi red park ho na mbutu a me di medwuma ya transi ya na edi kan de number no tudwa etie 4 pa na ahwefo pa obi an baabi tomato bi bibi ha na oni padua mu no o fa number na o frame me kasa wi o frame me am betwetwe nkomo number na ebe number na 0241 09 39 39 39
39 15 15 0241 0241 09 09 39 39 15 15 and 0549 0549 20 20 66 66 33 33 akwa ya trasi da bia me si trade ayese kokromoti nsa homopo manenye ena training so de mpanifo se kan ni ana aka hwene ena ani bo nso a ekotirim entra me transem di ka ketiade ho asem ma ka ani so de atoa so enti wa wutie me na wia wotiade koranko waya ne se ade ne enko odu wanu maduro bia so nkose yesi nsa akra wutri ne se bia doctor so webu akobie wutri so akoyo surgery awre me kanfo awrade fie ba center se brabaji aduro na memfa ma obi mo nka se aduro na anya adwuma no aduro na sayade yi nkonya no brabaji aduro ni bi aduro nya bi wo ba bia je se awrade fie ba center enti wutiem na so obi wo se ni tini mo ndududu wose me hwefo ma asema ni yi agufom wose amma no so dwam gagaga obi nso kura sase bibi ni nam mitri ni mu obi se miti fa no so dwam saa obi wo kura wose miti no ayese ase de no ma bi asoa me saafo nyina na nawie me kanfo awrade fie ba center mom se omra magi ya duro tiade ya duro nwaso no AMB no ba na ya di mienu ma wa otumfo nyankopon adum nti ho beto akra last week na me to ka ani aduro manya minyandai mo se daye mu nsem no ya na ya mabo ho mpa ya che onso obi afra doctor na aduro no ya nom akra me se me so da na me kom papa mu krum ya koti me koduru koti na humuka aduro na isama ani aduro na usama ansa no wanu no mabusa obi aso nkyere me daye ni mo na me hu abaya be 13 years and friends bra na me se ani aduro sa anya di sam nom no na me se ai na me so de kyere me na yankopon ya na me ko ba bia me ba be waro ma she bo wo awo daye mo daye bia yankopon no tumi ne bia na ada ne ho adi ho ana akora no koso me nsa na ko kyerem se aduro ni ade akya me ko pa aduro ahoma na aduro ni sa ho se no me ko na aduro na obode hu aduro na me ko hu ye no so obode na ahoma ne sa ho me si nshira nka yankopon se engineer bi ba ho Monday ba gi aduro ni bi ena wode ko Friday no oba wase na mintimi kra nsa check wo check pa mintimi nsan ma ko yiska menum aduro no Monday be pem eno aya wo matimi asa me check ko yiska aduro na no ode won sam be transfer so mo manum bibie di adanse endi se wo tiem na so wo ani ade ani problem obu wase me hwe from of my tenten me hu nipa wo acha me hu nanim obu wase asa rombo bi ato mani no obu wase mani so asmani so wo me obu wase mani asen so ya me hene obu pusana ni sa obu won so agra koma ete ni nyino mo ka kyem da yenu ansa na aduro no mu kyerɛ me o ye ka ni se obu obaka se bia ye bia bosire mu ka da bi me ka ansa de obi da se bia manya aduro boda yem eno kra me nka ba aduro we dia ni hu aduro nda bia manfo fra me pedia no afa na otumfo nyankopon kwamba se yi adom ne nananum tumi ene nananum akiri nchinkafo no mo kaaye no mo abakire awurade fie ba center Dr. Mankwa ya do yenti abakire ya do nti so wutie me a ekira ye benada ye trase eya na ye trase kese obey free cancer free screening bra awurade fie ba center bra do so wani hu pro ye bra obey aduro ne be ma bi aduro ni akyem ade kra me de tie se me te de ma na akono na ka so hu kote anya adwuma enti me tenam de amom akono a be duru ba bi amanfo akwadwiro na sense enti be no akora na se oba na ebu ade edai ama oba na ka so bi me de mintimi nya adaje no doctor no ama me ankora ho de be sija so ano ewie be bu ade egugale mama na ade ade ekọ enti se wutie me ekira ye brana den wutie nso anya no nso nkwa na ye hu adwuma e kan so nse no nkwa na ye hu adwuma wo bi a nyodua ya de abo na tofom no miam yonku bi ni maami nya bi na no chiai oba me se akro otumi adura misiam de kosuasi wode fifa wode bigu gi mu onum ye no maami na no nyina atretre no wasoro ya wo nante se e kan se abi onum se yedwe anum da binya anum dwa ayara sa wo no nyankopon ne sa yade ne yaje hu skadi ba ye wo empanimfo ne tumi aka ye ho om kire ye nuro me ye kofa adura ma so otum se amo aduru e cha ye bra na ye trase wode wutiem na se wutiem wode wo obi osem de mabubu madwodwo kura obu osem to ase twetweme obu osem nan no me pagya ase na me nan mu ayedu wose ase me tietia fufuom obu won so abose na ase na honhono ene ye wo adura be no amo anu 3 days bi 3 days a enu na ase na twetwe me nsha bra nto aduru so ba mo wo aduru am de ma anu ma
3 days na aso na asa ahon kro na ebetwetwe se kidney na ama na asa ahon kro ebetwetwe enti se wo tie mi am me sad number na itudwa me so dey ade frɛ me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akrobi bu sam say dem ba me say agwagwano da ho ya adwuma mama duro pa won aso agwagwano obefo ho agwagwano emu ayemra ne bonko ma ne wudi a odeka kase so he se mu ayemra de tutumika na ba duro obefra na akora na me be ma no eso ate na emom na mu hyehyeme na mu ni nyina no se yade ne wo ha betumi amana fom titiro mom twetwe mema na ta mom mema na ye nkoto apa wudi se wutim na wutim wanyanya enam yade na se obema na fo a ena na ada na me kire se ye di nufutrin nkoto ano ena media me kwati sabio media me kwati kase aduru enkoto ano edua ba ma asai because ntina kan ye wa kura so pese mu yedu akwa na ade akobọ ho na ade konya bi abo de wode bọ ho no ewuro duru ba bi akwa no akote atofom na aka ho ba se untimi nkoye saade na otene nkoto na enya nwuro nwie no na ho odi ni wo mu na ye de fra ha ba saade fra 20 ni ye de aye obi fra doctor na kiram sam che oba de madidi e be na betu otek foka na otuduru aba betu aka na wo ma no ye no asem nkyira wo de na so be ma ya abra ma na dron week no start di adanse na so what's be to me nsem mo nsem mo ye du wanya ne original no na abo so ri chema no abone ma o bone ma say 10 sure wo da ho ma cha bo nsem mubu na se mo ayeden du pe mema aduru papa adua di twani bi wo ho na dede pada ne bi wo ho entu pe bi ade blawrade fi ba center dua din mint ane no dua din di twa de oba abanum bi na na champion num bi na wo kamfo no wo oba be ma bi aduro na ya wladi na wo tiem kokko bi nso wo so obu akoko na besi ni to na to de na omie no free store na ye wo abo ho obu a free store cross e abo ba doctor mehwe na se free store amema ho aduru ana ya abon so amemo abon ho aduru nti utiem koko ama ya matim koko tim manipa wani so yo wisi koko tim ma mema mu ya mre koko ko fa ya de bebre ba nipa so udu koko krankra wo de o se ma ko private ko moja sa blood abasa obi didi won fa ncheme tutumika bra ready fear ba center mo obi aduru mi no 4 days na moja na twa o doctor ma bresa ment bia me kokoji moja enso tumfo nyankopon de aduru na dum doctor mankwa ntimi sad number na itudwa number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 utie mi anya no nko a ekira ye brado me se ntrase kase ohun fam hunam fam da bia meka enipa asifia abeja hɔ akɔ wo sika ye nation ni dia wo man so ye oman na japade ba wo kra de ye wa wo dia enti David say urade hwe no ama kwase bia moma nkume entrom obi mekum ye nwie nsan fa aseda nkoma urade kwasi ada say urade ye koda urade ase entrom o ha bi meto man kase me koda urade ase otumfo nyankopɔ di tumi ni ahoɔden no ama ye ya yenso ade ye adwuma sida bia wo ha ban no ne otumi aduru opetumi aduru abrawurade fie ba center aduru ne odi adie ene odi etafre ye odi enom ye odi edi twitwie ye odi ade posa edi dware wo ho ene odi ade teteye entu odi abrawurade fie ba center ho nam se natural obesa wo nom a wo nom wo tua wo so da bia tokuro da bia aduro bewura ama ho atɔ pia aduro nwanwaso o de ma mo ya de afrɛ me ne me nkyɛw ya de no because ya de ne dɔɔso breast cancer ba ya sa kidney problem liver problem ya tese o de oba ya furu no mu ya de bia de oba wurade fie ba center aduro ho mo aduro ama ho atɔ ma yem frɛ bia ni ba bia so kuma se krodium na wo ba o de ofo ka na wo su besi atwema kwa ama wura ban kronom so kwa no praja afo bi gyina hɔ busom so mu nkyɛw
taxi station or bosi taxi station o ko nka hwe ka se o ko awurade fie o mo ka se ho na ayaresa wo ko ho etitiblema awurade fie enti e ho de ya ba ja asoro sam to nchen afo ne behwe otwe odi ampo nyankopon e ho ni tumi ne kase no e ho ni die na obeje wo no e awurade di mu nti amen amen say papa na sore mo a mo frɛ nyina no ebre na wie du afei na mo betumi afrɛ na ye ka ni seyie no na se mitina manimu ba obi o na saa bre yi a wasɔre o frɛ do na wamfa na ɔkasa wɔ radio de so sei deɛ wakasa awie enti wobɛtumi afrɛ Dr. Amankwa no ankasa na wo ne papa no akasa ne number ne yɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 unya frɛ saa number wo ya Dr. Amankwa no bɛgye so papa no ne wo bɛkasa na deɛ wonti asie bia no papa no bɛkyire mu nso de amawo ɛna wiei abapa mɔfo nyankopɔn nhyira mo ɔnom na yɛ the biggest online shop in Ghana ɔdɔfo a wutie me ɛnyɛ da bia na abɛkuru klase wu kokrum adani a mekodidwa ɛtɔ de bia wo phone na ekita no hunu sɛ ɛmfaso kɛseɛ wɔ so we are in the digital world enti wobɛtumi atena wo fie na wa download abapa mo app ibi na wo download wie na se wura mu a ade ehia nipa da se ni wondada setena mu bia no a wonso ohia bie frisa wonso ye person ubenya bia to ewa ha ye nioma ni nyina ye papa ye ne ye the most credible online shop in Ghana ya ye ton quality products but very affordable enti download mi ani dwa obi o ha wo se mi ni phone na me de be download me de ye yam unim unso huwom ye number nie obegye obefrɛ yen wo de hia wo a wo pɛ no obɛka kyerɛ yen yen so ye bɛbɔ ne bo ne de ama wo na watua ka ne ye de wa de abrɛw ye number ne ye 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 yani ankase ya water for 3 miles sakasaka park ho wo penio ma ye use we yemfie electronics any appliances ahodo say your phone your laptops and wo pe fan TV brand ben inches ben air condition na wo pe enio ma ye use wo kitchen enio ma ye ntade a ye shei enio ma ye dinua na ye na hwe se abapa portable washing machine no 399 Ghana cedi hwe eno kyerɛ sɛ ye nioma boefo enti brata for 3 miles sakasaka park ho na ye nidwa na obete de make asiye ena wiai akwada kotua yi ahafo goso ena owo ahafo goso na owo wo pamade wo ho wudide Latifa Sule owo ahafo goso wiai a very good afternoon to you Latifa Sule o ma me ne o papa nso nyankopon hyira won na onyemo kese ewa ahafo goso adofo ne ade hye metwa me ho aba mesa ato aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bi abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abba no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yi ateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Daewoo 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabrɔ so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no bio. Na
ɛnyɛ Dawood fo ya na yɛ Dawood ointment yi wɔn na yɛ sɛ nansan na wo complain waposo usisi ɛne adeɛ yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu yi enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu hye no so sɛ aduro yi nyema apemfo abatan a wɔn ma wɔn manufo ne obi a onya mfinhyia dumienu bibia ne afrɛ 0244886437 and 020168717 FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum obi benya wa na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokuram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos waye future life smart food bebo afeidie aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu enkran wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic efa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jompa Ora bra Debia Sanopo Erio Enumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama ukama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina ubehu won ahojoda aban he mi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unim
entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a wuni how ade pa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie ade hyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Adofoni adeshye ye koya ya Asem Beba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no na moasugu so a ena wia mutie ena wia mo hweyen. Ena wia abodie junior GH owa binchi mehuso aba homane so osia kra Krobea ene memamo ha Yankopon enhiramo ene Priska ejapoma ene osana ya Krobea Asante onu abedwafo memamo ha na ene Priska City Fashion and Training Center Ekropon Pant Estate Junction nie nana I'm back I'm still waiting for the life saving program we are on and now we are once ya chiao why kwampon wadujama eno osana ya Krobea Asante ena wiei menso mechiachia no abedwafo nyina ene papa du fokri ofatawia ene woni a ehwe wadujama nyina nso no na Krobea yenso ye chiao ene Askwa Michael eno ono nso ewo se Mike Fashion ewo krofrom na wode ne dia bebom kire se akra Krobea Nyankopon hyiramo na onye mo kese da ne da mo nsempa mo de fa fidie yi so de som yen nana yani nso jepa ene ma bedwafo wa ha owura yi asem a ode abetu yanimi na chesa kra chesa mi ha manipa na bekasa de a beye se afe ene akirenie oba no onhwe ne da ekromo na awokọ ne yakobo Fati ya mumi atenie na akojigu atenie no mudimachi dede kromfo hwan ne diwachi gene ne mami na ne mami na wo so ope wasam no na afa di ono nso diwachi ekudru ba bi no wakota ne banachi en wo mu diwachi mudimachi kromfo obewi akola obewi abawo na amanfo nso ka ade na omo apu no ma ba bontin na omo hwe na mi bewia ba wo no wo de akra ne ba ase no wo kan kire mi wan kan kire mi afidi wo si mi ba bewia mi bewia akra ba na mi bewia no enti sesei edi be sei nie na wonte wo ba nenka ko be 1 year be 1 year me ka se blokra onso sabre nyina no unnim kwan a befa so amane ni skanti onso o mane no okay memma mabedwafo ensemisa kwanya na ansana no hyene nso awiai se traditional Dr. Dawood papa no a ahaban ekasa otene kasa no papa no ho asem na me ka kire wi adofo duama yaresa o na edidie onim ansana wate ama wonso wanya wa yaresa ena awiai a ye kasa Dawood Herbal Hospital ena me kamfo na me dia ma wo se onuada saniment na ho ma ayade ni nku se nipa da sani wo yare na uhunu yade kora hawo na se wotena hwa ma yade ni ku a okwa amoche wobebuo wobebo papa ni senti ne se obeka kire o se kwatwere ni mu twere na kam ya te ase se dua na ba no yeni na emom ahahan no yemfanye dai na wa wo de asoso momfa nsam ho yade wo se ne wuhunu wo yade no edie nti na wotena hwa ma sa yade ni ku wo o se me brei me nante ya moche na mi hunu de menye na mi sika nyina nso ahye hwa wo ka sa asem ni nyina no na moche na ne bufuko
ne bu befua eduru baabi a no afrɛ 4 strong boys ɛwɔ Asamado nation ni mu saa 4 strong boys ne ba ebi so wo nsa na ebi asɔ wo nan na gua wo be gua wo no ni senti ne sɛ watena ho ahunu yade wa identify problem wa ma problem ne de wokɔ amochembebo enti saa bre ya wo hunu wo yade kora ha wo emfa ho ne meaya hodo a wachinchina kɔ onua oma eje so krapa edane a enkane na metro fm ni wo mu no ɛhɔ na sese ye ya me ne wo ka sei Dawood Herbal Hospital edini dwuma enti wo yade ha wo no yade na etete wo no fabra hwɛ se nipa da sani a wakɔ ayaresabea ne aka kyerɛ ne sɛ wɔkɔtwitwa adeɛ wɔ ne prostate mu no yɛhu sɛ ne prostate na yɛ kɛse enti ama wɔ dwonso a wɔkyem otumi dwonso a wohuni sɛ wadwonso awie wɔde ne bɛɛma ne kyee ma na dwonso ne bi san nam ho wɔho wo prostate na yɛ kɛse ana wo de wo hu ikura wo hunu saa nneɔma wei wo dwonso a kyɛ sɛ wakyema wotena hɔ a yɛde rɔba bɛkɔ akɔtum na papai ne yɛde akɔtum ɔbaa Dr. Dawood hɔ ɛnɛ wanya na hotɔ wanya ne bɛɛma ɔdwonso fam tumi san de yɛde opɛ bia wate aseɛ ɛnɛ wie yi ɔbaa no awɔ ho ayɛ ne den wɔde anante wabrɛ aduru baabi a den ti wakɔ 13 ne kunu sɛ no ɔtɔ ne kunu yere nom so 3 wɔyɛ third wife ɛna doctor ka kyerɛ sɛ dabi ma wo kunu so mfrɛ me ɔfrɛ no ɔsɛ bɛɛma brabi wate brabi wo ne wo de your last born momra because one hwɛ ya your last born no wo last wife no wɔbɛkɔ ɛna ɛne ɔno nyinaa kɔɔ yɛ papa no yɛ ne hwehwɛ mu no na wahu sɛ lady ne yɛ okay na mmom problem ne firi man no kyerɛ sɛ ne first wife ɔntumi nyem no no akɔware foforɔ second wife ɔntumi nyem no na wasan akɔfa third wife ɛno nso ɔno nso ntumi nyem ɛna watrɛten sɛ ne obɛgya awadeɛ no ɔbɛgye aduro na papa ne hunu ne haw no ɔma na aduro no wanyem tre ne nyinaa bom wate aseɛ umpɛ wei na apɛdeɛ yi enti mensu sɛ wayɛ mmerɛ wɔ mpam ɛsi kyerɛ yadeɛ bi nti ama sese wo ho adwodwo emogya abroso haw bi nti ama sese wo nkɔ baw ɛyɛ ani na ɛtwe kɔ na eku ɛnam yadeɛ bi nti ama adeɛ yi afɔn ayɛ ketekete ɛho nsansan akɔ no kura ni ho menua ba sɛbesɛbe ama nsansan bi abegu ahimfie hɔ nkuranhyɛ nim wate aseɛ wo de wo haw no na anim brɛdwe so krapa na wo ne Dr. Dawood emehia ɛwɔ Dawood Herbal Hospital duama ayaresa nti menua nso benyu ahotɔ papa de number ni yegina Fredo sese ya ɛyɛ 0244886437 ɛna 0201681717 ofrɛ saa noma we ya Dr. Dawood no ankasa bɛgye so doctor no bɛkasa de wonte asie bia no doctor no ankasa nso bɛkyerɛ mu dia mawo ɛna wiai the man himself Simple Plus in town wababedu na adofo enuoma papa no akɔfa san de aba o my Ghana mu no sɛ na no meka kyerɛ mo sɛ ka jataba ma me di nkan bo yenti afi metumi hofo enti me ya me nuoma nyina awie ye no nam ka kyerɛ Kofi Twuma sisɛ Kofi we de entobi wɔ Nigeria fo yi omde ne nam nkwankyɛn ne hɔ na emom kɔ Simple Plus shop hɔ wo kwa ka kyerɛ mo sɛ na Krobea se de wanyam hwehwema de no wonchi so odi bom enti wo mo fa protector de wo mo de na ye papa ni bi no wo mo fa ntare me phone na ni mame na tiefo muntie ma dance de ai enu akwasie yi krachi bi wa frim ena matini wuo ena maye shock na me kofa me phone yi na mafrɛ sɛ hey what is nipa so masi yesi wa frim ada table bi so eja mi ya DJ mensam me yam jimi brim na ekɔ me de me nan dade se metumi anya na lande wo form sura na ni mu na abutu ho nam se asem asi me fafun yi nyina me yam hyehye me for God being so good nyame watumi o me pagya afun ya Simple Plus ya de na wono de tare animu no eja akra ketue bi wɔ nkyɛn baako nie ketue bi wɔ asia ha enti mo hwɛ me phone nani enie aketue bi ketue bi na wɔ ha no ɛna ketue bi nso na wɔ nkyɛn ha no nim yɛ dupɛ the power of Simple Plus enti anura e ma me gye Simple Plus ni o ma di sɛ
krache no ɔka wɔyɔ sɛsi a wakɔ China ba adɔfoɔ phone accessories a papa na kɔfa de aba no na ne hɔ no adeɛ baako a ɛɛdɛ wɔ ho ne sɛ mɛma nkwankyɛnfoɔ no bi mmu ɔse ɔmo bɛtu firi ne hɔ ba wonim deɛ ɔkɔ akɔtu afiri ne hɔ no akɔtɔ bi afiri ne hɔ enti wo deɛ wa wo yusu nkronko no brane shop hɔ ɛwɔ Kumasi ha ya adehyeman ha ya kegyeti adehyeman ha ya wugina baabi a Dr. Caesar ne naso yɛ ne wɔna opposite Dr. Caesar aso yɛ no pɛpɛɛpɛ abrosan ne so hɔ to ani bɛhwɛ wani so adeɛ ɛnuoma ɛwɔ ha chargers, power banks, batteries, hands free, earpiece, bluetooth earpiece, neck bluetooth, headset, cover, iPod and a protector ya me di ho adanse yi protector yi sɛ wo pɛ grass protector dia onua dia me hununti me ka kyerɛ sɛ bra simple plus ho ne dia ne yɛ wo betumi abetu bi akɔtɔn wo tɔn ne ɔma pa wo benya customers ɛna sɛ oba kagetia nso a ugina kagetia Dubai Get2 n'animu hɔ a opposite the kagetia Dubai Get2 no simple plus na wa abrosan ne so no wura hanso betu bi kɔtɔn betɔ ne nkronko na fakudi udwuma simple plus no manie for best phone accessories there choose simple plus ne number ne yɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 ofre damba mu bia no a simple plus for beje so ono be kasa no akyere nsemu nso de amaw ene dansuemos mehu so aba ahoma ne so osana na ya Krobea Asante da ase yankopon hia do abedwafo ene sa adwumadie wi ya udie ene oba de achi ame wa ha awo akra asembe na apeso obisa Kobi yo Kwabi usu se edie be pa ntina awura yi mpese odi akola yi be ma wa wadwim no se na kasa kire wo mimi de mi nim de ntia susu bibi mami akwada yi wo se wo mpe yenkoyi ngu afi de okọ ya waba wawo usu se den susu bibi mami nim de wunnim ni wunni ni trim ba mpese nkomo a wodie ne nsɛm a wɔka kyerɛ wɔ ne nsɛm bi nti unya answer bi mame mimi de se minim se bia me ka se on nti because no se asha se no se machine bi odi besua de pam ana me ka kyerɛ mo yingu nti no mi susu se enu nti na wɔyɛ den bia wɔyɛ saa se wa mana nsua adwuma ana so wo ngo enu nti na awo ni nti na wa nsua adwuma nti won fa akwada ne ma saa na wadwen ye wo akwada no ye wo no no tu ni din me ko tu ni din amamre kwan so kama wo ye ni saa okay afei bacho mani nsan wo ba ani we ya na se ebikan wo ba ni we wo woni ni di nkomo ama na pai mu aka akire wo da sa akwada ne nya wo ba aka bibi sa akire wo da onka bibi sa woni ni nkomo ana ne nkasa na bufuo ne na tenie ni mu nyina no onka akire wo se wo ba da bro ka sa akwada ne yo ba onka bibi asa akire wo da onka bibi sa onka bibi sa na twa akire na wo mfa no nka metimi atwa akire nanso mpenifo se nka me ye bu baby nso me ye fi o de ka asem kro ka ye behunu yes se uja ye cha ekoba ho a be san be ye den aba be hwe wo so me de me ye senka me je echi di ba me ti wodi nso a me ye me hyeme wo me ba no ho because me nim se me ye Kristo ni nim se da ati Nyankopon be busa akra ne clear fi me ho nti me pese me ye mafo me die bia metimi ayama no black twa we mu no de anyini onyina na magya life amano se ma kyerɛ onyame ma kyerɛ wiase nti no wankasa fa wadwen nanti enu nti nka metimi agya life ɛna wo yei maame no nso sɛ mempene ɛma wo nyɛ saa ada na ne ewu ntwakyire na wo mpɛ ba afoforo na wo sɛ wo ka sɛ de baby abɛware die wo nware na ne wo ngo foforo betimi aba ne saa bae ma bɛkan no okay why you okay afei de
Sabri. O nse waka okay yi wa. Hono so kra na nkamede be tag no say uti na ye. Sa me di nkan okay. Enti me fan say infectious me dia infecto. Okay, odia kasa. Oya ba ma wa kozo ka okay ni na me hwe. Sasa kan wa me di say tawo fidie. Fatum na me hwe. She. Ene mani da ho. Ususu say ede enti na o ma ai akwada ai oyere no maame nka ne sa oba ne maame. Wase ba no. O mu mienu say bra ko fi no pe wasempa na oba ne so pe wasempa. Se de ase o mu mienu nyina akwata na chi a wo kɔ akɔfa akwala no kra bra ko fi ka kira wo say sebe wadi nkwasi asema se wagimi. Se di enti na ma ne so abasa. Ono ne we no ge ne papa ne die no. Ono no nsɛm ne kɔso nyina no. Ono ne omu nti faako. Nti ono kwa tietie kwa na eden. Otie no si die wo pesuo hu ne sei bra ko fi akɔta ne ba na chi abaya ne maame nso ano opɛ wasɛm ono nso akɔta ne ba na chi ebere bi e die mu nyina nso ta wo wachi why bibi na ho aye hi ana se dent na ama na basa ende minye bibia mesu se omo yesade minim de nti omo yesade o last one wonsusu se bia omo hunu no kure bi wom ende se omo hu se de omo ba no ye ni mom na ye nti na omo akɔta na chi minjindi ta yo meda se afa di oba de kan ye moma mensan sete scenario bi wa ya question ye obu setwa atoi na memfa ntum me ne ona anyem oba ɛna maka kyerɛ wo sɛ nyinsan no manyingu wo ɛna wo waka kyerɛ me sɛ dabi nyinsan no meyiagu me si dabi mempene ɔsɛ ne mpɛsɛ me kɔ me kurom na baabi a me maame mo wo priesti a ɔne de metumi akɔklɛ maame bi wɔ hɔ ɔbɛklɛ ama me ɛno ama me kaska sɛ ne wo kɔ maame hɔ de agye ɛno mafiri wo nkyɛn me firi wo nkyɛn no me kɔ wante me nka bio akyire ya wo ma na me ba bɛte wo nka wabra wo frɛ me ɛna wo ka kyerɛ me sɛ nyinsen no maklɛ o ɛna me busabusa wo sɛ na wo klɛ no sɛne ya yɛse ɔba klɛ nyinsen saa emogya ne ade atumi tu no wo de ne yɛ saa ozi o akyire yɛ bɔkɔ maklɛ matoma dwunim meteme baabi me wɔ hɔ na wo san ne wabusuafo asan ba sɛ me ne onyim o nyinsen na me ka sɛ me klɛ yɛ no anklɛ enti me ne onyam kobi fasa ne oma wi ya makan me de me ho na ayɛ fa kwa adwundwunim onyɛ hye ɔsɛ abaya na ka bibi di akyerɛ ne maame ne papa sɛ akwadaa no ɛnyɛ wo baa minyindi ɛgya kwa me nana medase maye chi atifo nyina kobi mami misao dene sikwan sɛ nka wokɔ okromo sɛ kɔfa oba no dene sikwan sɛ wobɛkɔ fie hɔ akɔkyea wase no na wode ato nanim sɛ ase wo ɛsɛ die ma basɛ mba mefa akora nako nice one medase pa ne ɛsɛ sɛ nka meyɛ saa deɛ no by manya saa deɛ no because na me ne maame no di nkɔmmɔ gɛ ne maame na me ne di nkɔmmɔ yɛ wei nti no ɔno ne yɛ sɛ kurom mpanyinfoɔ hɔ nti me nka me ba me nkɔ no hɔ na yɛ de ebi a ɔne gɛ no ne papa no yɛ de ɛntena ase na ɔmo ho kwan yɛ de bɛfa so ɛsɛ ɔmo de akora no bɛma ba me ma mfa saa wei no so ɛno nti na ɔmo nso yɛ de ɔmo bu fu ɔmo die nti no wamfa saa kwan ne so meme yɛ sɛ memfa wei enti wo deɛ ɔyɛ wadwen sɛ wokɔ wi akora no meme yɛ deɛ meyɛ sɛ maame no anka me nsa ka akora no wi a mɛfrɛ no aka kyɛn sɛ mabɛfa me ba sɛ nyɛ frɛ wo wafiri kuma se wakɔ pristia uduru pristia no wakɔ mumuni hɔ uduru mumuni hɔ na kyɛ sɛ ne maame no akura akora bɛbɛn sɛ bi wɔ hɔ a wokɔda hotel bi wɔ hɔ a wokɔda classroom enti die na ne si kwan sɛ wobɛfa kai anaa moto na wakɔ maame ne hɔ ama na hunu sɛ wafiri kuma se aba akura yi ase na yɛ akwadaa ne nso nti no aba mi wa kwa maame no kwa ne wodi nkuma ma ga dan sɛ woba mpanimfo okurom hɔ bra na nkosi wɔ mo so na enwo nkɔ kasa ti die nti na ne wa anyɛ saa nti wo bo tiri mu pɔ sɛ ukɔ wi akola no ne saa so bi kasa wo bɛgya di nyɛ sɛ mi kɔ wi ano nyɛ sɛ mi kɔ wi ame ba na nka wo kɔ mi mo mi bom tim pɔ sɛ mi kɔ akɔfa no mi wi a mɛbɔ maame na mane mɛfrɛ maame na aka kyɛn sɛ mabɛfa akora enti nka wo kɔ wi ano
Sa wo koi no kwatite school na wo busebusa ne classmate for enti shela ma school enti shela ma school enti na nka shela ba school a nka abede anka mefa no enti so akowia sana we ombeka ba mi ya no ja okay odem dia chao me bajo atie for ma hundia mi ye ma ba ne me panels no ezi obu nka oke bi obu fie kro obu nka oke ami ogidie so ombesro Kobi se obi ka se woni girl no na ka bom se nyi se no ontu a obeti ase na so won ti ase a ya kasa ya no go won ti ase a o ka kira wo se o ko ni maame ho na ni maame de betumi akle na ho ne man lord fe oh se de me kana ase no me aso ne me kasa so nye se o ka obe kan na me ti ase ma ne se ne ajiwe na me ka chen se me mpene ye wi nti no na o ka se ne ono no o se me ye wi ono no be ko na ni maame ho na obi a wasi nkete se omma nipa ne nyinyi se nu na wasi ati ho akira wo se maame we bi wo ekura ase wa betumi akra de na maame nti me ko ho na wakra maame no wo san ma la wo fe ma ne oh na me ka se me se de na o si ha ma dwen ye wi nti na nye se me man lol fe se on ko fan ko nyinyi se mama na lol fe se on fan ko nyinyi se eja me da se question time is over ena wiei yani ankasa yenua ba yendihie ene yade nyina ye frau afia free edna oba free United Kingdom mu UK ena wo ena wie wo monitor show no a very good afternoon to you yankopon Israel na onye okese awie onyame wo ho hebalfo onom na ede basa enupa no abedwa so se ye ya me ne wo kasa yi adofo adanse a ewo basa nupa yi ho no edoso ababa wa Linda Adesi ya frɛ no na nioma awura ne nso kano ano hye basa nupa abedwa so no ye wo basa herbal capsules adofo aduro we ya aduro se uyo obi a ode pa ye yefunu yade se wo ye oba na bema wo yefunu yade ka ne ho a ne fie gya dum minua kope basa herbal capsules oba sebe ubu nzemu nzabuo no wo bre wo de ne yesu obi nso wo hodmo kura no a 2 days na twa obi nso wo hokura omu kura wo sa nipa kro no koto basa herbal capsules ena wo ye bema sebe kroko no baabi a piew no ehonye enti etumi pai na ne anuoma tatatata ohuna mane sei amoa beye mrepa wo mpam ana mrehwe no ankasa na aba wo so ade etumi pagani mu ejina hono ne sensen ho ne wre ho a ho ne ho enya de pa ebia infections bi na akofa sa anuoma we nyina ade aba enti uduru sini animu a sima mienu sima baako bi na oda ho ni mututuo enya de pa o cholesterol ni aka kire o se wo soro koto basa herbal capsules nanonom na nku enti se wonom basa herbal capsules bia wo se ebema sumdwie abefie e de amawo afi abata ne amutie mie da bia mitumefo se menuanom mma me mama me nananom mma mawowo moma basa herbal ointment bi memo ni se enti ne se wunya bi na sa wo de srasra wo ba no a ahohye akora na to nkwanta pai ensansa entosi ebi nsisi akwada no asabra no asram obi ntumi mfa nye no wo ba akwada no pampers na wo so rashis begugu ne to ebi nwu ne to ebema akwada ne ho aye den na ne honam no ani no atoso kama afa panyina wutietie adwumaden a wo ye nti okoba ma yamfa basa heba ointment ibi ntwetwew bra wadware awie ubohu da wo beda wo ye obi ahonam kankan wo so fa bisrasra na yisa odo ni nyina afiri wo ho wo ye obi akakaje ese wo nsa na ona moyere fa bitare so ebe hilinu amwanyu ahoto ensansa oseye ese wuni pedua no pe bisrasra ebe yi afiri ho na wo de ye nantemo apropro nko akora de a onua pe basa heba ointment ibi ne beye ni nyina e de amawo baby a yeto no wo Ghana ha bia kumase ya oba KNG Mr. Yeba Dani Heba PFA Kolina Keba Fredimens
any baby a yeton no bia na obody wupedi a wonsa beka ba said no your number anka se ne gina frɛ yɛn 0244 267725 0244 267725 unya frɛ sa homa we ya basafo ene obekasa ene wiei de wonte asie bia no obekire mu nso no de aba wo ene unim se clear pack natural mineral water no eyensu a se wunya bi na se onomo a eboa wa ankasa hwɛ eboa wo nipadua ni se ntine se adokotafo aye nhwehwemu amiate ase se enipa dasani ensuo ene ye nipadua no enti se wa anum nsuo na wo ye dehydrated a wo ntem obodi ne kura anya akono otwonchom munsa ntie bio ensuo a wo nom no nye nsuo bia nso ne nsuo ensuo ni nsu papa ensuo a ya sone so ya wunya bi na se wonom a ebema onipadua na ye nomenome kama na wanya ahoden esefata wo afrim eno ne se wonom na ye nhwehwemu no ne ehunu se eye clear pack natural mineral water ensuo untie ye wone jog de jog no okọ offices ahodo a ye de share dispenser so enti obi ba please can I get a cup and drink some water ubon se bi a reception no ma kyerɛw ebi na si okọ bank ya de ya wu no uko mia fidie ne so a na bu agum twor no ene ye frɛ no jog dispenser ye wode ya disi so ye wode ya bottle ya yanum me die nie megusu a me bɔ ne nkakrakra ne bottle no ne brand ne nso efese ene esan wode ye sachet what ya nti unam na se eye clear pack natural mineral water nom fagu wade so na wa beka se na Krobea kan wudwuma de bia wudie se ye enipa dom na eba ne nko ade opese ye customizing nsuo ne mfama wo a according to sani adwumadie ne te a frɛ clear pack for ye be ye ne saade ama wo na wo ye school wo ye company bi anase institution financial institutions mo pese ye deliver bi mfama mo a ni nyina no fa hodom clear pack for ye be deliver on time ne de ama wo Samas Royal Company Limited ye de clear pack natural mineral water abano ye no manie for bulk purchase frɛ yense se ya ne ne won kasa wate se de clear pack a ne no mu clear pack a ne no ene de wate ase ye no mane ye 0244 041913 ena 0558 001765 o fresa no ma we ya clear pack natural mineral water for ebeje so ne no akasa ena wiei eja Peter Herbal Center e wo Fiyase Pentecost Junction Lake Road Asem na mekan papa we ono awo ho dwuma no wodie wutie mi sebe esua na wusu utwa adwadwo adani a untumi ngo enye su na bemu awo wonyem nya papo anu nkomudie na bemu anyem wo de wanamoni a wo betu no aba Fiyase Pentecost Junction na wa ma pragia fonde wakɔ papa no a wo ya waduro no eja Peter hono enne be mo anyem enti wo yoba wo ye be ma bibia betochema enti ama untumi nwo a woni eja Peter Herbal Center nkasa papa no obeye waduro ose oba fa yefunu ni jame na menyem waduro na de be bia obenyu ahoto enne senya won so ho haw na wo ye be ma wakote nemu yade enti ama be ma na fon nyoma bia wo firi wo be mu ne wo be ma mu no wo mpe wo de ye mojabroso stroke no due esi kire yade wuntimu na twetwen kokko bi na hawo yade bi etew so no papa no wo de bibiduro kan ne di ne dwuma uni ni nhia no obeboa wo ne no manie 0543 369993 0543 36 69 93 unya frɛ eja Peter papa nbeje so na eja Peter Herbal soap no ebi wo oteke femfia ha oba Yvonne chen wo reception ho a wubenya bi na wunya bi a ebeboa wo wudi dware a ebema wo honam no ani enso atoso fanfan pa ede abawo na the Marvels event enkrofui etiefo onum adwuma ho twa se woman nkrofui beye wadwuma amanfo ba o meka se na wo de koi hwannom ne boma wo what ya say utumi hu se ye wedding decoration a uwremu a na wo tutu ani
ɛyɛ di marvels of one san adwuma say a year ye ɛwɔ Ghana ha no new trend aba Ghana de trend aba na yedi so ubohu na ni mfonyini no nipa no ebia ne maba wa brem na mranti brem one ne mma ne atwitwa mfonyini no wate ase ne de ayede ko no kama madi marvels of one ye ma wo bette de America no ase ebia wo birthday no na o guy no ebi wɔ ne nsam ɔwɔ aburukyire ana wɔ Ghana ha watia blog no so yɛde yɛ namaboɔ so nti yɛde ndiɛ nka ho na wa madi marvels of one ba wɔn de photo no wɔn de ayɛ design wɔn ne ade nkɔfɔ de decoration de wɔn tio the marvels event enti de mpɛsɛ me ka kyerɛ no sɛ wɔn saa yɛ event planners we event the fashion world monsa coordination young coordinate my event ne nyɛ successful fashion world monsa decoration ɔbɔ perfect at the mount tie Kumasi he ya no manye post office station wa and the marvels event omo no ma no ne hia je one wo mo nkasa sisi ya 0245 628485. I repeat the number 0245 628485 and 0539 926464 o fresa homa we ya the marvels event for beje so no wakasa de wonte ase no obekiri mu nso de amawo ababa wa lender ya ono na owura yi kire se akwada na kodi ne hodo ye ne ewura no akasa asem ben na lender ka krachi we di otumi usa abaya ndi omu no onfa ne nye hwe na maba wa amutie se wo ne be ma wo a be ma no nye wakoa se wo ne be ma wo a be ma no enye wakwada se wo ne be ma wo a febuo ene anidie bi ese fama no se wo ne be ma wo na mantumi antena o bo mpa ya abobi ma no se nyankopon mo ana na dwuma nkoso kire se ankoso a onya bi ma enti e basa e de tan ene de ba beto one ne ntem ene na me kan ade bi obi asem bi ano oka o se de enkaye na koma so ade ene so oba bi a wone be ma twempna ye mu odin ana oba bi a owa awade asesesei o bompaye se de ukunu ode ye no no oba bi a wonso nua be ma akofa no no sa ba ne mfa bi nye wonso nua be ma na hwese se wutumi ba e kire se o akomapa wantumi ama e kire se de wode ye wukunu ana wo mpana no e wa awade ni mu ana relationship ni mu no enye intisesa enti ana wi aminu anom ma I come to you mumudodo sei ene betumi abosa mpaye se de mimi de ye mikunu de me de ye me mpana Krobea na Awurade Nyankopɔn wei minua bema jataba ono nso sebi oba wakofa no ma ne mfa saa bi nye no se wuntumi mo sa mpaye ya usuban a wo dan na di kire wukunu ana wo dan na di e de kire wo mpana na nye enti umpeso obi de be ye onua bema sesa na nati brukusu minua Krobea Asante wada me bru me mo aha ya wura pacho na hotesen wotuma kuma dawruma na wonso me nso me ho ye na me da bia basenro no ya na me kase enye ya anom de ni bia kire se aduro na aduro yi eba ye no adanse e wo ho no edoso da bia ya me da nyame ase se me ka basa heba ontiment ne ho asem de kire nipa munya so mfaso ena wie ye ne wasa ahia enuro yi ho ka bibi kire ye na ntu yingidie mu dasie bru me matiefo nyina ha me de enchia soronko firi nyame wo Herbal Center edi Brahman san nyina Dr. K Ata wose odenchia ma Asanteman ne Ghana man ni wiase nyina na wose me mfa ase da piesie mamo esanse efiri mra oba fidie so no sha asie se obo dre friend se basa herbal capsules ene basa ointment no eho dawuro no se de mosia so ni mu ene se ya mosia to nuro no na adanse nso a eba mon kan hye na mo ka kira mansan nyina no
nya wo kan se nyankopon onhyira mo se senkenen ko wo yentem ha nanso madawro ma mu de adwuma ahye ne nsa na dodo na ebisa duro no na se wo hwe na odi obia ede ema no maako anunti ene na emu ahu doctor ewofie ha no mo na doctor se ene de awie obi obefra no bia mprempren kura me namu ka sei obetimi no atwetwe nkomo sanse won T studio ha dia obetimi no atwetwe nkomo doctor number na 0244 26 77 25 0244 26 77 25 minua Krobea wunim se obi anombasa anya ayaresa na owie ye no wagesa da bi me ka kira mansan se basa yenuro no anase nyamo ho yenuro friend se basa herbal ointment ene basa herbal capsules se woni e tonchia ye bediw ene se last week ye ba ha be kasa ye no kwasem ni dom freye na owura bi freye wose na adwuma ye ne se onwunu kente na owo yafunu yare na yafunu yade no wono no de no ejina ne funu mana no sa ewe no te sadie sabie buru sabie so ba bi be kasa awo aka no na ni ochiri ni sa aduane beto ne yam odide kakra bia no wa me enche na nafunu ayekutu na nia ha ne kase ne se oyi mframa mroso si wofu yisene na asema se wode te kwayem yin framane sansan say nafuna ayekutu no abio nyina no dane da nyina na wo yin framasa no wakatire doctor say doctor mi kenta menwene ne madwuma me ye musika me de fa to nuro enti da bia manamu na mete na sanka wo bua me anase nya me fa wo so na nka me no mbasa heba capsule say de wachiro say obia ne yefunu mututu no obia ne yefunu ya ne ya obia ne yefunu dwa no obia yefunu ya de atra ne so acha ono obenya ahoto sanka me so me hu to me a enka me bro kente bako de mo je sa no unim doctor ka kire say onto aduro no bottle mienu onu mienu anopa no onu mienu anwumre onum ye de to so 9 wo frɛ basa en wo si papa minche ya onu wo mifunu mane hu bio wow ena basa ka kire ne say ewom se wonte de ne mom num aduro no na otwi mienu se de ma kire wo no afide unim say wo frɛ basa last week na se mo ka kire se de wo gidie se ne hu ato na basa bu sanse ni kente no da be na ne sabeka en wo se obete ne ka afide ye frɛ na wo wajesa wanom basa anya yaresa wajesa abusiafo ye betina fidie so na ye ka kire se no basa herbal capsules na ye nim ne ye ka sure awiabre ye kanfo basa herbal capsules na mansan se obi o ye funu mu haw obi o ye funu mu yare aduane to ye funu mu amane kom de wa amane obi tie me sabre ni ye funu yade se aduane kana no pagye se opuba obi ye funu yade de dumu akodum poposo se bie bru de dia na de cheme oba fi no na moja wom aduro ba kopo betimi adi wa kagina mu ene basa herbal capsules wo dia wo ya ene doctor antonchia na se de tie bia doctor bediu se de last week mbeka ya me kame kire mo me se oba bi ne metonchia na medi no anunti no me ka kire wo se no mbasa herbal capsules aminim se de tie bia no ye bediu ye funu yare mu hawo bia da wo so wo tie me sabra wonkuto na num ye koso wo ye funu mu wonkuto na nim se de wo ye funu mu si dwawo wonkuto na nim se de wo ye funu mu si samfunu si fa sa pese wo ye funu mu dwo fom na mfram ejreja wo yem no ye dura france basa herbal capsules eno enesese wonum ye kanfo basa herbal capsules de amama no se de ye ka kire mu se obi na fiti krom yawo no wo de hyase mfrinhia dumienu kosi age 32 abrebi obebu ne nsa na jise wonum painkiller na aninamu ama kwako wie se wasenya yade ayefra ne se ulcer enen hyiranka nyankopon se ohia basa herbal capsules na odi gidie beto aduro no onum ye no ene yafunu yade ni nyina afiri ho ene afiti krom yawa na nka wafa nura nsa na wabu ne nsa no ene sa haw ni nyina afiri ho ha wabedina no so ye kura na beto ne yem no se kuro ni nyina so wawu amene wanya na asumdwe menua ba wutie me sen wa fisi kromutie eya na wa ya sene twen sa obi kura de edusi obu ne nsa sam menstrual pains ntino aduane kura enye ne de ontimi mfa aduane nkana no safo no ne ye kanfo basa herbal capsules adiamamo obi nso tie ye sabre eduru na fiti krom yawa na nisu bebri ne sa o na nisu timi chini no aduane to ne yemu wonte wonya homeka wo na ne widie mu samfo no obi nso tie me sabre ono ko de obu ne nsa na ne nase enyina adwa no safo
abusuafo ne yekamfo adure friend say basa herbal capsules ade amamo say munum bi no ba wafiti komba ye boko yaw na wotie no ne nyina be firi hono ama wanyiwa somdue na nunti ye ban sa ne yaka kira mansan say basa herbal capsules wase wama somdue abafie adeɛ ha adwene ne sɛ ɔbɛma ɔne ɔyere te hɔ no obu ne nsa no wɔfa yaw mu sɛ woyɛ nipa a wɔte ma wo nipa a wɔate nkanko ade a wobɛfili ne yaw no pains no ɛbɛyɛ wo ya ɛno nti yɛka kyerɛ sɛ nombasa herbal capsules na asomdwe mmra fie a na yɛnim nea yɛka sabrɛ obi tie me sabrɛ yi ɛto antra deɛ tie nti ama na mo nso antimi nya faako ɛdo nti ama akɔakɔdi deɛ nsɛsi wɔ di ama sabrɛ ɔkasa yi ɔhɔnom a na ne bɛma no nsuo firi mu ba wadidi chance bani mu na nse obi tie me oho ana ne be ma ne Krobea ko abeto ho oho a won fa drum fa so na no akọ obi tie me sabre ya na nsuo yero bi efiri ne be ma mu basa wo chim kakra bi akọ ya ne so wo chim no bo hu na nsuo fitaa bi abetua ne be ma na no infection bi abeto ni pedem se ye gono ya sase syphilis aduro ba ko betime du akagnyamo ya basa herbal capsules da bia ya ka kira mansam se basa herbal capsules no ɛna no yewura bodua ba ko din kire me ye hwehwem no dua ba ko pɛ no nko antimi sa yare mako 72 wow ndi ye ka se basa herbal capsules no ɛyɛ nsankyerɛne na ɛyɛ anwanwade a ne yɛ nimu ne ayɛ ka se infections ɛna ha obi atie me sabre watra ho ama afide ne be ma na hyase efon na die mpo asumpo na ko sinanim na da asai na be hyase esefon no mbasa herbal capsules na ensiesie enyi infections biara mfiri ho maw na nyi asumdwe menua ba o de pua na agye ahimfie ho aboso amasa bia bru sabia so akato bi agye ahimfie ho afa agya ewura ho no no ya abranti o free adie no na afide no aba akokura mpesam kire se wode ne be ma nwura mu na hwe ni ho wo pie na be ma ho ye fufuo ama nka be gina wase ho no ama wase bia na ebie nti obe ma nso san kura na wo ntede se de nka ma agyi wani wo mpam wo de yawa nombasa herbal capsules ni bi na fa basa ointment ni bi e fa fifa empanimfo no so a ATM ya wodun so mu haw wo tie sabre edura na jo akokete so a wodun so pi na ade ache wo ho mesra nombasa herbal capsules ni bi e be yi sa haw ni nyina fro brani nti no ma yenko basa herbal ointment na ansa no e bia no obi e pese ne doctor twetwe nkomo doctor number ni 0244 26 77 25 0244 26 77 25 awiabre ye kanfo basa herbal ointment ama abata nyina se onfa nye wonum enku na onfa nsra wo ma se wutie ye sabre umpese asrambe ya odehie no umpese asabra be ya odehie no umpese puni ebeto odehie ni trim umpese obidie ni boni behwe ba no na afia abofra no dache bese ene afa basa herbal ointment eye wunku emra wawo abofra na beto asasi so nge fitiase fa enku fasra no enye ya enhyehye enye hwe wutie sabre oba wokọ awo so no nyame che wo bema wahu wi twa ne bema ni wi a doctor for na ye de ombe ya wie no ya wasa no pese kuro ni wu ntam dia na de adura friend say basa herbal ointment ni bi na de afifa kuro no e ka me nko akra dia enka me de besra ne bema no hu nyina wonsa oba ne benyini no na ne bema no aye fefefe na emu aye dini na emu aye du afi wonsa na ma na ye ko ne ho wutie me sabre wabofra ne funuma ne twa ye no ye se funuma no e dane enti dura na dwuda sumu obata wunya asomdwe no watimi ada me kanfo basa herbal ointment e dia ma tibi fa dobro sawa fasra afunuma no ba bia tie no so ebeyi sa ha we se nyina firi ho no obi tie sabre wabone ba pampes sa ama ensa bia gu ne to ho sa edure betimi asiesie obofra to ho ama ye mo ho anasa aye tron eye basa herbal ointment afi obi tie sabre oye panyini ade e friend se mampele ade e friend se dwiba ade e friend se kro di ni papinya na yade egu ni pa ni mase na kro ya nim guase ese wogu a wanhwe ya wani ase ana waso ho ana asa omoma so eho no baba gutu fredia ne hu sa so masi na eba no hunama ni yade bia ya ha wo no fa dra ye France basa heba ointment fasra so ye brani nti no ya ye kachira mansa nyina se eja shunso hia hwagu so ompese bebo mpumpunya ompese ho no be woro a edra ye kanfo de ma ye basa heba ointment fasra so na ensiesie eno ne be wiase
tie no ye beka che say basa herbal ointment we say ebeye ni nyina e dia ma no ye pese ma tie ase say nyame wo ho herbal center e bia nyarewanka ya ye boso no e bia dia kan ya amoso awo na wo pe obi tie sabre sabia ye ka say stroke akana to form sabre obi ka say ne nam abuse pon obi tie sabre yade bia be friend sa honhono ya na wonan na se na tata sa ene odo ni be kire ya so e kese no e wo akoma dan okwa wo se wo pe nyame wo ho heba wo be kwa akoto alaji ne dom se wote honom na yaresa e koso no enya asem keto ma mfa ye number no entudwa na mmam so sansa petu press kasa tintin hoi ya nam fom so mpam da sanso na panyin so bana so ankwa ya na odwani so Dr. panyin number no enie eye 0244 26 0244 26 ma mensra mansara me kan kire me say obi pe biato a herbal shop pharmacy shop and also over the counter shop bia one importem no obenya biato ne mmoko opendo so pro to dia ke o misie ba apidan kolenak Freddy Mens kejete ye look from oboasen so ye smart herbal adanse asokwa jansen so eye Jomas pharmacy and oboasen so eye fojo herbal ni nyina nkamfu ano se wokwa bia bozu nyina so wanya bia number na di 2 dwa no ofra basa ebeje so nyankopon hyeti fo onhyira won so ya dwuma ye fo nyina nso da seje so adofo nana tibrukusu ena wiei wabedi basanro ne ho adanse de akyerew de aka yi wana montio tu kopebi to yusu na beboawo and the Volta Drill Limited for mamen kamfo mo na memfa mamatiefu etie sese oye oba oye bema na wuhia ensuo se yebetu ewo fie amonya wa hoto a eya ama Volta Drill for me yesa adwuma no ma onum ne nim tu de wonim tu eto no on ye nigina kono e na we nsu de onim tu no ono ne ye frɛ ne so ometu obetu nsu papa te se de bitu bomba aba ho no otu fom akono Volta Drill for fidie ni nya sim ne kasom gr ko ayabuom awura sase na ya ase atwe nsu kroje de ama wo boho drilling de omo enum ye Volta Drill for wa man kwanchen fo bia betu na problem aba ho a frɛ yen ye ne eba besiesie ne kama ne ye de ama wo obekuma se ye ya ahojo da aban ne main office ne wo ye number e ye 0244 299520 and 0266 432210 and now we are fit homeopathic clinic for wa henema kokobin adofonia this year onom ben Jomas company no 18 mu junction ne so and now we are here ka say yade bi teteo yade bi hawo yade bi diwunya enuanom yen na ya hyeda krem fidi abagana ha yen fiti prekopem fa duro nkanipa na emom ye nhwehwemu ne ehunu yade kro ne ban baabi efri adekode ye de baaye ne ye de aduru kan wo no me ne wo ka say ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oyaw biara wo nipadua ne namu ye be ye free ho ye detox ye twi fi efri nipaduam so ye obi asroku yade de watofom untimu twetwen wa ye mrempam esikyire yade haw ani ho problem ana se wakote namu yade bia bra faith homeopathic clinic ewa hinema kokobin 18 mu junction ne so ne emwa your number ne ye 0244583859 and 0275969414 ewie Jerinas heba ene de Jerinas heba mixture no odi abedwa enuanom Jerinas heba mixture de duro sa mre ye nsuye tutoi weda na ye nyunu eye se ya na ntontom nso afili na wo fili sa no a umoja no eno ono nso twene te se de wanya nwan bi a wo bɔ no wo betwe umoja na fili eno wo twe fili no wo se ma wo yade o atidi yade no enti amu anum nyina to wani so kyinum untumi ni de wo ya wo ho hwe a enye yie wona ma se wutu ahwe umoja na awe no kona koto Jerinas heba mixture ebeti wonum amu atumi atibia di na ma onipadua na gina brane ene ya wo Jerinas vico mixture na no de se wo ye obi asisi yade bia betoa kyew ma ye ho hwe enye yie enti amasese kwabrane wa ye mre o nioma nkoyie wa ye mre koto Jerinas vico mixture na nonom na bebo apa hwe brema UGC ba bia DVL ne wo no ho na Jerinas fo yenso ye wo enwei oba o take FM front desk ha ubenya Jerinas nwei bi
ɛna yɛne a yɛ distribute ɛyɛ ama yɛ herbal shop a yɛwɔ aboabo station gyare na asefoɔ ankasa number ne yɛ 0241 81 4677 ɛna ama yɛ abofoɔ a wɔnom distribute no yi ɔmo nso number yɛ 0538 484411 baabi eto no bi anokɔ a gyare na ase no pai wobenya bi na wotɔ na wobobɔ nso a nokorɛ mesew sɛ ɛbɛboa wo nipadua no na ayɛ mu adwuma ɛde ama wo ɛnɛ ya Bolivia Enterprise for Future Life nuane no adɔfoɔ ne ade hyɛ ɔno de boa adasa o wobɛba Kumasi Sofo line alignment multi home nhwɛnimu hɔ na wabɛgye Future Life nuane bi eye nura ɛsan yadeɛ firi nipadua mu enti ɛna awia wutie mi yadeɛ bi abɛyɛ ka wɔn so ma wakoako ɛnkɔ wo de ɛbra bɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn na yɛmfa yɛ nuane a ɛyɛ nuro ma pɛi bi ɛnwura hwedie ni mu ma wo na hwɛ adeɛ enuane nuro vitamins yɛ ahoɔde nuro wɔ nipa enuane mu ne minerals no aduonum yɛnsa ne wom amino acids ne dunkunu ne wom omega 3 fiber protein inulin selenium energy ne nyinaa hyɛ mu ma tɔntwɔm enti bra bɛkyerɛ yadeɛ ne mu ne mu aduane bi na di na hwɛ sɛ yadeɛ ne bɛtena wo so a yɛwɔ Kumasi Sofola alignment yɛne multi home no ɛne di anim hwɛ yɛn number ɛyɛ 024601 0150 ɛna 0242878090 ɛna wia Limbo Wave Enterprise yɛwɔ Kumasi ha yɛ akro from ha yɛne Shinola ɛne di anim hwɛ yɛbɛn IBM NJ Limbo Wave Enterprise anuanom yɛde tissues deɛ papa ne ɛtɔn ma adɔfo sɛ ube use tissue a ɛyɛ ama molten tissue edin mra wano ɛne wadwenem ni sɛ ntine sɛ wonya molten tissue na sɛ wo use a ɛyɛ moton ɛsɛ maa me dɔ no ɛyɛ moton ɛsɛ papa afutuo no ɛna come in all sizes akɛseɛ mu ɛbɛsiuti udwumadie bi a wudie na ade ka ho a sɛ ne moton yɛ ne tie nti no o skin ne yɛ very sensitive sɛ den kora na rashes ngu ɛhɔ nyɛ o hene sɛ bi a betiti molten tissues dia wo pɛ bi a yɛ wo bi yɛ wɔ de wo be use wɔ kitchen hɔ wahu de ma ne tete no de de bɛpepa yɛnsa restaurant ahodoɔ hotels ahodoɔ ya amanfoɔ bedidie hɔ no mo ntobi ɛna mo anso mo washrooms no te sɛ bi obi beyi ɛbɛkɔ akogya ne nan unya yɛ tea roll ni bi na wo de siwa ɛyɛ moto nipa de siesie ne ho a wo hu sɛ ade papa ɛna wo de aserve no wate enti mu a mo operate public toilet ahodoɔ hospitality hotels no ɛne guest house no nom ne de keke ka ho no mu fie mu nyinaa mu hia molten tissues adwuma wɔ hɔ mentena hɔ nka sɛ adwuma ni hɔ bra bɛgye bi ɛwɔ yaso yɛ ha kogina traffic mu na kɔtɔn enu anwumre no wanya wo mfa so wate bra yɛ nkyɛn wobɛnya adwuma no ayɛ yɛne a ne yɛde fit life natural mineral water ne nso aba na fit life natural mineral water no fit life udwumadie bi a wudi a woto nsa frɛ nipadɔm no ma fit life mmra hɔ bi ɛno na yɛ nsu a ɛdɛ nsu korogyen yɛ adɔfoɔ no mo a anigye tumi bam betu yɛ nneɔma bi kɔtɔn bɛtɔ ne nkronko fa kodi udwuma yɛ number ɛyɛ 0550 115 013 ɛna 0595 850 042 ofrɛ saa ahoma wo ya Limbo Wave for yɛn so yɛbɛgye so no akasa na deɛ wonte aseɛ ne akyerem ɛnɛ Diamond Scientific Herbal and Research Clinic yɛn so nie yɛn na yɛde Donek Herbal Mixture yɛde yabɛdwa so ɛmɛma we dia yɛn ka ne kɛse mo ahoɔden nti sɛ wayɛ mmerɛ wɔ mpam wada ne 2 minutes man krachi bi asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ ɔne awura bi ekokuhyiae na sesei awura na tia hwe ni dom yɛsɛ ntine sɛ na wonim sɛ sɛ awura no ɛwɔ boy na ɔne awura ne hyiaeɛ na sɛbesɛbe unsɛ ubedi anka a udi nkan gono no na ɔno mo gono wɔ mo ho no ɛna awura no ka openyi you are blessed ɔka saa no ɔno deɛ wamfa nkɔ adwendwem sɛ na girl no means something na wakɔ awura yi tata ne more you are blessed tata ne more afei na ne mpra ne nso abɛda ne ho na mi na sɛ twɔn
Choho, can also say you are blessed in tea. Now I'm saying that you are blessed if you are not blessed, the ladies will not bless you. And to go and buy Donek Herbal mixture, you will be blessed. I'm telling you. Say ya dear be so na chill. Donek in the oko baby to no be abenyabi. Ya dear be na chill now Joe ya. Bra Diamond Scientific Herbal and Research Clinic. Say ya hepatitis B. When ya numpemu how. And then we are bi no akote prostate mu how asthma liver function ne kidney problem aba onsabu omunye waye mrempam wate aton nsam ntentan yen yaso ye Diamond Scientific ye wodomenase kumase ne oboase kwantempo yi so oba ha ubekuyen ye number no nieje fra yen na wo ne yen kyewo how na ye hunu mu wa ye de bebo how ye 0246 72 7677 and na 0200 844-040 offers ahuma we ya ya bejo so ne no akasa na 3p garlic mixture no ya dura pi work natural health for na de say duru we yaba onuada sani so unya bi na so no nom na o koda o sori a we yam hyehye kire sa hututuo bia nipadua ne be fam nya asem ketwa enua no meduro we natural garlic wum enti nokre unya bi na se wo no nom a eboa memugya di afurusa na yie enti wo sori a hodin mu e de kokoyi wadwuma uyo obi a pressure baabi ene nam no de ne nye o cholesterol wo so immune system ne nya dwuma yie wapone waposo ne ahohono teteo bra misi ye ba kolinake ba dani heba eni baabi eto duro bia koto 3p garlic mixture duro bi na no mu a wawie ya number e ye 0248928824 and na 0201000021 eye oba de achi ame sima krope ani teteduasa fatonsa efre bra kofi ono na ne ba ene Linda adesia one kobi awono oye droba ni a wotwi trotro efri Roman hair ha eko atonsu ote bo ho ka kire ne se enedwo ne ba ne wo Christianity owachiri nyankopon ya adoma ya wada yehia one ne ba no ewu take fia ha 30 seconds yo akra me da say brako fia we driver wo ka car no efri atonsu e de ba Roman hair utimi free Roman so eko atonsu ho de ho na udi ujuma pa na emom ebo ho na wotie ene asem bia ba yanim yehia wo mo a so obeba ne nyina ye mpense muni ahwe kwan a befa so a asomdwe ebeba ti sabire wase e de asem bia beda na wo ba no ye se pesti aton ho no mo ene wo wo ben ye die na wo de ne be ye ntem ama ye ntinyambo a ya wada yehia wo fia ha nti wo a wotie ye so wo tie ya tonkrai manaso ente akra medase enti abaya nene no ye mo emubia ya wada ye ne no bra kofi ene kobi ye besa hia owura wasem no yetu ahye ya wada ubehia one woyere ne papa ne hia ha ye behunu de owe abre wankuruma wate arafo ye de dwumadie na si na adenti ena odwene wo ho wabra ubetumi ade empaibo apam won eto de bia fampaibo epam wo mo eto de bia fakoja nyankopon tutrubunsu fakonanim enwendwene won ho pray them off ye wododo ye o ye wadwene ahodo esese ye dwene adenti na de omo ye ni mum na adwendwene kwe pray them off do that you'll be okay me dey the Krobea nana Yaw Asante mapao jataba eni abrewa batwumasi da hihye adwumadie yi ema me de beso ye ne miami name Asante owo MCA ho ode ewuram technicians eboa ye ma ye de adwumadie ba beso mo ye